Solomon Trose okwadufo konteti anchen suana kwan na hunu nyansa na sabi aboa teti an we den anyame direct wo se kohona kusunye nyansa a kire se bibi sonko e wa aboa num na nyame pese esua nti na kwabna kase e de ye befa haban mu show no wona e produce show no eye Saki ena Yima chief producer obo adwuma time ena Kofi Foster enso eka ho bi ena edi show we edi Ebrel Rocky Junior ewa ha David enso ewa ha ena Aki champion man enso ewa ha Yima num nyina ebo ichidom anopa midi ede Tofiakwa amapamfo atransemenko na yenkudi enkomo minister IBJ the international man papa son papa akwaba yeja papa ati saying papa pacho radi nyanko o say papa meeting one shall see fudwene force too much renaissance buy na me sama olumai akwawe je ana pese o jeje me keke utimi wo ba bi na so o jeje wo keke Minister Mbacho what is saying papa pacho radi nyanko pa no bibi ada na kwan mu bibi a hye ye pa da radi ase bibi o je ho me na okure mu we a champion producer wati na minim that's right o boy djuma ma me mo abaso sa aden also ombo nkura atwa ne kuro mu hia 10 on to me oh and then they na me say nka any time because and say me na me request say nka ne but ne on say was surprise ne nso no imudu enti wo de ma yem fa no nto ho asa wonya bresa papa me so ma men claim wonim me na mfo bi o US okay the way last week o masi ahuru me no aden say eda be ka say mimi ni me krom okay anya sam ketwa okay eno nso asema o kan bi o ho ewum me say enra mabusua send message abre me wasa eno mabusua fo send message abre me o se ma hwe abusua no be yima firi mo ndi me sramo kwamna de ade na kika koro mo kan kira mansan se yeso mo de wat ai ho munya na mso mkom krom ka enra mabusua fo akohia me busua ni ba ko afiri mu na ene no pa ise wo senka me wo ikrom na aja yeso yesoma mansan te duru ba bi a na ya ba ne ya ba besom na se de letter na aba no se mama mani anya de na busia panyini yimi die fra busia no amu no nti kopon wa busia panyini din no kopon aha oya busia panyini a kire se oya guy ote asema se so nti yesi ya kopon mo bona mfa nche me na hu se me so ma mansan ati abusia fo ena bi hye obo say you was surprised be edema as open justice Tofi ati saying erade adum ye pa the erade ase the nkwana chain bio and then so asem ho asem kese pa ho Tofi nyame ti ase ebe okay abusiafo what as open justice enka kwabna kase so ene obomi chidom den enche obeti kwabna kase enka ma Mary so obeti nenka we aye Sompa TV ena ohwe yen no na hye no nso tara one media adaroma ena ode Sompa aba ne nkrobata ni bi aye Asante Mantam uduru ha ye wo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM otisi bunuma mu a aye sunwan eho aye omo capital na abusiafo ukoduru ho a ye wo Sompa 98.9 FM tara one media adaroma ena aba hye no nso se online apese otie ya enne aho bebre ho ena manfo for stories free e ba cho sompaonline.com sompaonline.com se Facebook ena apese o follow ya no pa ya Sompa 93.1 FM ena YouTube nso Sompa TV o subscribe wa me pa cho o like ya na wa share ama amamfo nso etimi ahwebi anopai me guest surprise ede ma wo no ne din ede Mark Kwaku anim rinchi abi sele waso ahoma ne no Kwaku o de answer me mo akwa ba no fa ahoma ne ye bibi ma me aha yeah Abra kwa abra watiana nkedru
Sompa Fakye na kedrabo. Akoya wa mana nkaboboni na kanu. Abra kwa bra watia na nkadre. Sompa Fakye na kedraba. Akoya wa mana nkaboboni na kanu. Ye na brana banu sing. Wakwa dere weje fie. Wakwa dere weje fie. Mama super mama. Minya du kwa bomiyam. Minya du kwa bomiyam apuna. Minya du kwa bomiyam. Abra kwa diare weje fi. Wakwa mare webe fi. Amwa sia wo ya bediasa na sanje abayen oye mawe nananu hwe nanan kanso o abuna oye dupan kase awutiwa niwe nyedwezi buagu wasia o abuna akwa mawe wo fi umarisu Abuna kwa bra watia na nkadru. Sompa Fakye na nkadru bra. Akoya wa mama nkaboboni na kanu. Akwa mare wa. Asembia kama kuma. Minya du kwa bomiyam. Minya du kwa bomiyam abla. Wakwa masupa umai. Wakwa marewa befi. I don't know how to show us. Wow. I was off away. And told baby, Sompa Hana. I did we are better. Sompa Ponoso na better. Now, and then no, yeah, shed on ye. And then my made so by hating to me, as a mercy. And you want mark it 2 years, actually, say BBSC. A baby, a semi far was soon. Me and I make catch a Mark, my means I'm more quabano pay. Yeah, I know. Yamin showed in what me on say me peer room at 21st clinic. Yeah. Na Dr. Mami we. Na ni wo na chi na me hu se yesi uni wo a obusuasa aye no kre oye obi a na ni kan ni de na wo se obi o ha bibi ntimi no but awo nyame adom for anopai mechiamo nyame nhyam nyina amoden na ye obi o ho a wo hwere no a wa hwere edom mark maami afrim na anopai mark abesrayen mark ho asam kakra kire okay me that's it so unim sadia ewiasiti a yeah udin sam wachi abu sadia ewiasiti okay na essence yapo ejanam nsam e ka to ho enti ama ye hunu sadia ewiasiti okay na se asem to a nse bibi si a yesi asem ato yeah na obenya asem bi afiri sa asem ya ma nchirima okay dumonya bibi di jaye na yapo ejanam nyansa ene atamfo a ene ejanam kon eko nanso ye ne ejanam nyansa anti modie so o adwenem kwa ku obra yokon a okon bia wa na kon ye
na ko ye no won o wotum na de won ne kun fa wadwene a asem wasa wadi usunkunim dada wadi nkugu dada tinati za obefa dom se wo de kwa ko no de onu di wadwene so no wadi kan adi usunkunim ansa na awokọ sanete as in 1957 yeah Gana nya yesi enya fa hudi ye ji asase yanso enya nyansan fa mu asase no ye enya nyansan mu asase no zase nti afi we de ye ji nyansan ye ji afiri hi ye ji afiri nanan ho ene woni a ene ye nanan be kun ye ya wodi ahoden sono kudi wo msono ye de woni nanan nyansan ne wo momma e be hia because ye nanan ma ne ye na ye se wo mo ye Benjamin nti se obu una nasem jimi semwa ya ofa nkwase asem e de wotamfo kokko na wonkuguo no eye jimi sem kura chen de na susu no me maame ye obi a odi 105 years yeah na asem a woka kire me o se me ba memma no kura mpa wo ho na odi no kura na wo ye hia ni kura no kura na ba kofa de no ma afiri won sana san bre obiem mma wo mfiri utire mu da sama ma me ka kire wono mo ka kire me no mma me no lefty wo de abana okay me na de abana okay enti me hu abana me hu ni different edi na me bo different yeah na wonti apo na me kofa ne ba na me de ne bedru ha me asantema abo me pa me dasi so waji atum yeah I respect asantema bebre me free ha yeah but we kaniba okay na we kaniba eduana so osoro na ban na hu so obi eni hwe baabi but de ma na hoodin free fam me nti ye ka okani ankasa ya ka okani a ye nyina ye root ye baako okay and I thank God say that story is not missing okay say ira pe asama ye wie but ya ira jimi ba asante me ni gibebre okay me ni gibebre na me yere ne me ma eni gi asante echen baby ane ye wo okay na me ne ba ha oba ha na ni giye na me pesanka no ho odin no sanko no san wo se me ho odin a me kwa mini na sankra me sen ma ba but one day na me hwe na ade ne yedin wo se me wu a mfa me nko ba bia sem ba bia wo na mpese me da ba na busua semti na wo se me de ne ko no mpese wo ko nti anajo a me yesa homache me de ne be ko no no ka kire menwume ne se obewu anopa dina se me twetam no kwati na me tu be 11 de ne ko na me se unim sensem wo fie me nwu sa na me sro do man kuma se o mon ho ban na nke kudu fie a yen settle asem no wotena ase fritam ne ko ye no ekosi na kakana na otwedu wo mo asem ne fa mo ntimi a amma yen hia ana ko ye ntini wo ya me ya minyanka woteme nchen up to date yeah but enye owu ne kura de because odomankuma wo ho anse no wu bae odomankuma tirimu po obi ntimi nsane echi nya de foforo okay do se me yese ya enye owu ne kura de ne kwantimi ni dabi because odomankuma kana sam anse no wu ba so ho okay to odomankuma se me yese ya wontimi na dabi no ya buni nyansasem na kuma to yem onti ase akura wo china beti ase wow awunyafo we Fakye dwumade onim se ena no pa me ka cho se me wo guest Mark ani mrenchi edi Mark said wa kan die na kire se yen hya santeman fo bose ukosie oledi ye bibia wi a asese wo betena se ma santeman ya o pesanko ne mu ka santeman mu na efia sem tina mentumi anye no saa okay but I was say me ye bribi wa ha ehye na nimonyam wa santeman mu okay na ne kra ho beto no
yeah ebesie no efia da bai okay na me presa nka nkwachire na nka adofo nyina ntumi mra but mo busua se to da bia na ebi yeah to da ntumi amasa enti na me pese me sere wo mo free ha no se emma dodo ne ha mo ho ma okay but because you better so ha okay na adofo nyina bom na ya pia because me who send spirit that's what ha okay yeah I was have 14 say o de mo asomo a we akwa bi kai was breaking news the asanteman ene mo am wo Ghana ha mo pema kanimri nchi asempa no ne maami efia dai ha mi sa no pay ebia but oyedom nti esese ye ma oti de eko di mark eda no bedru ho a me giri se e be fa fidi kro ya so abo adofo amane yes na ba bia e be transe no yahwe oni group yi wa ha de me ho ampadu wa ha bra okuno no ana sister anopa mu so ye kakre na afi de yenko yenim okay yantu jom bebre oh yeah but if person me tu bibini na o kan se kwabna kase beba yeah obaya haban mu segmentation program yes ena nanu munyansa wo letena ase na broni ni ha so utimi tena ase na yebu no se sabe ajimisem na ma ya yanko ama woni a ena na ndom ko ye broni ni asanteman ko several times wo mantimi ni omso ko nimda go and check the history. British fought with Ashanti so many years. Woman to me. Kosi brebi. As I was top port to now type higher. Once I'm a top port to view. That be. Because Upapa to mua or the Sanyans and the Bemam. Yeah. Zoba told me another so papa and cancho. And now was soon heading. Yeah, on my uncle Pom boy and the BBR my. Say yen na wiase nhwe yen ehunu nyansa amanfo bebre kasa condemn Bible na me say de o ka che o say mokro no wo say e bone de ane de na aka na onyansa we that's it enti nsem wo mu yen story Tofiakwa ya wo de ma yen say anka me fanya brempon wasasi so a because the best land that we wiase e African land Eden actually okay hanaka Eden ho because the Garden of Eden was built in the eastern part of Eden. And the garden was not called Eden. Yeah. Oh, land in your friend Eden. And they were Edenic people. Okay. So Edenic people are black people. Black people. Yes. The beginning of human race. Yemuna race ni na free by. Na ye den ana mama accommodate no. Na maji wo no baby. To pesa o kire se wiase. Ohwemu a Africa. Yes. And nyame de wiase hye no omunsa. Yes. Ndi se no maame no ekom de no papa no ekom de no. That's it. But the maji wo mani. That's it. Uma free emu no agi mani ama afa yankwaso. Kaku meni wo serious interview wo na menim so. Be pese ewie ayie ho asem. Obeba show no say 4 to 6 aye Sompa drive. Na you be dwene black man wasem ho akonta ye boa oni Mary Yap ono so last week and ikodi Thursday no na idi ne mama 1 week almost say omo chia one pay na me mouth shedding e ma wo mo na me nyina fidie so na obia oba yi bia no hwim ha akonta ye boa ne Mary say oda obi ase yankopon chiro ba dikwa mama ntie mu na anopai no zeda mpanine ko yes na ese umtechira maka okay and one of the techira maka twada ke mu akamnaka ano ne asem no yes certain things are happening in this world ma obi kura won ma untimi mfa won kone won na ho eboa yeah time where so musua nyansa and their emperor no say techirema de ben ade a ewu ne pro na ade enwu de empro enti techirema enwu na pro okay enti nka omo kwa omje om techirema wachi nanso yesu ni padua na ekosha asase mu ne agya techirema no so am na pro
where we have to keep the stories that they tell us. The only way I'm transfer education to the next generation is the story they tell us. But our stories are buried with them. Now, we have to give life to the things around us. If you have life and the things around you are dying, that means you don't have life. You are lying to yourself. Oh, yeah, go. Tofi, asim ya kama kuma. I was here for we a Jumedia what need in Fakye so a 21st clinic and also Massing. Minty Mark on in the group. Tofi, asim ya me boom me bafo nyansania. Ya dia mawani obibini. Ampedia me wo mampedia me wo. Me penu swada ne me akowa. Tofiakwa, matewase. Tofiakwa. Ya na me sha sei. Se broni hwe bibini. Na ne tuntum nti. Wo chi no tan no a. Brofo kasa me kan racism. I said, Bibini Shashim, no one got you no time. No one. As I'm said, I rehearse some. Yeah, mobile, I was cemetery because someone to me, sir. Now, the Awuno, Yanjini, Yanano. Wow. Yahoo, I was here sorry. Before I say sorry. Sammy Boo, me before Yansania, Cadia Marian, you Bibini. Ampedia mi wo mampedia mi wo penu swada ni mi akowa sanka samandi o mayanka metukwa akowa kumena e abana fo biase abana wasemu anwo kan ye ne da ono osiwi ase wani ansode ya wo wanfa sidam ma o charge ya da krobi wapedi ebedane wakowa abna fobia wasamu awoka ya nedawi mama misumi we o bibini mama misumi we jatabru apa di sumi asusi o bibini ebani sene we uzeye Mama misumi we Unyanku pombo ucho na ya dana wabada ni duye ya Mama misumi we Jatabru apa didi sumi na susi Tofiakwa matewase Boro fini nyansa mbo mi bibini Enti wa mame danso kra Ewa mafu nyinem O mami tin mi sunu wonko O mami honam sunu wonko O mami duane sunu wonko se Mini na minya ho den so mampedia mi wo mampedia mi wo Beni swada ni mi akowa Tofiakwa matewase Asase bidia so na meti odi amunu no na nka mi dia tomprade Anadia misrese na media Ukraine kunto kwenti okomasi wa bibi memu Obi dudu ntinka etia bibi memu akomdi ene ba ni sene abeda ne budie Apeni so ma yasesamidi yasesamedi dia yasesamidi nyame Adiena kai ntumi nsisano Nanso Daniel Shadrach Meshach ni Abednego Wasesa wodi wa Babylon so apene so ama wansesa wadidi nti Watumi anzisa wo nyame no ya de ya pene so ama yasesa ebribia Enne konko munuani na feyedie Fufosi wo na edi bribi Apesie si wo na edi bribi Tosafi acheke si wo
na edi bribi aklansi wo na edi bribi etopasi wo na edi bribi apran sensi wo bibini na edi bribi kube wo ho na enum bribi enti yadia eni edo na fei eboyen otwedi ampon kwa me nanka sono ye ya chasi ya nanka sono agozi bonya sizenyami yes he came here with the sun God and said this is the son of God I'm better I'm better than yankoebi yenti abna fobia what's a man who can down oh mami sumiwe oh bibini oh mami sumiwe yata brua pa didi sumina susin ayeka kagumi ma onko obato nyumba kwanza na wako anopai we a Fakye show and ya packaging is from Konya de man anopai kwa mama fo Sompa 93.1 seri nyame sie shira yen afedi ekura nchanse ne yesresrade arafo so ye papa wo hu na wotu kwa konkran ana ode nuane a oba bedi sika ohia obedi na wotwe baako na ntu hu okay nti de ehia nyina wode ama no na ukoye no wote ya nanu achi oba no akwose aduane wo baabi ansa wadi ore ho be ho na ogina baabi me hye wanunyam dadi me hye wanimunyam animunyam hye no no it's a joke dia otimi kepo dia ode ama no yia anu ye fe na animunyam hye there is a word and there is act. You don't say a word why we don't do the meaning of the word. Who person tell say Africa you disappointing Yankopon na? You're disappointing Yankopon. Yeah, na you disappointing. You're disappointing Yankopon. Why? Dia on say wo ye ja. Yeah. Na senka. O japade a wo cheche ma o ma. Wo hwe oba na dwene mu da ho na ode wadwine. Yeah. Ene wade hye ne nsa. Yes. Ana me nwine Yeah. Obi o gold ne ade o hwe ne ba nyansa wo ni tum no de hye ne nsa. Yeah, so the be na chiri nyira. But Onyankopon cheche asase no the best of the land in the man Africans. Yes. Means send papa no me nyansa fo. Okay. So this is ne ya de sesrefo a na ni munyam ben ye de hye nyankopon. You go out begging. Wabrekwa a 2nd February 1835. Yeah. The report Lord Macaulay they come up the British Parliament and they say there's someone about Africa. Or say this country because yes, now hay one country. Okay. Now boundaries name Europeans they boundaries but to Okay. Yeah, one country. Or say I traveled the length and breadth of this country. I never saw a beggar. Wow. That's it. And now crown for report or the free ha. that's it. A coin no. British. That's it, British. 2nd February 1835. Now some crop we ain't me new so. I just see a break you backbone and spiritual stand. Afi the way I'm transfer education to the next generation. And the quite fast no man. You to me, I just see adopt say okay, young Konya nkwose sam no mo pen no ma e free ye ho. Ni yen nchen wo mo hankasa. That we will love them than yourself. Yankopon said, do yonko se wankasa do yonko chen wo. But we love them than ourselves. Because bibini maybe crofo bi cheme. Se me learn operate at one paper.
sometimes when they get white people, they don't treat them as they treat black people here. Because we are black. I'm saying it. Now, say, o flesh. Bible can say, now, assume see you win ne flesh, nipadua. Just say, ofiru baby, I'm feeling the same flesh. Yeah. As a wash of flesh now, born one. You're beating yourself. That means you hate yourself. But you hate your flesh. Bibini person was say ubia we say, but on one case one the person was say. This is the problem we have. And you chain free when sat no nine near the two chi. O shall shrimwa as a crown a bowl, but the chin at the achicho adjuni. How? That's what you're saying. Yadjuni no yachichiri. I brought 40 yadjuni. Yes. How? Yachichiri adjuni because you hate here. Wow. Yeah, well, I say give the dog a bad name and then slay it. And the system that was brought to us came to divide us. Educational system, religious system, a government system. What time man can we now? Sir, you be sure na me nim so. Yes. Yeah. And until am I adwin na local? Until you who no cross enie, but the intimi yet. Until we need people. You say we need righteous people. When Yankopon kwakwa say Sodom and Gomorrah, Abraham bisan say wunya atene for say because when one righteous person is living somewhere, difference baho. Wow. Two kind Proverbs chapter 11 verse 30. The idea friend nkwadua a name. Okay. Yeah. Nkwadua a name. Okay. Papa ne boni hu nim de dua a name. Asema me ko kan ya de tan ya de me ato tan kruwa mu no. Okay. Ba kono no. You see the African parables and our metaphor. Ochire mu ko kasafo mu a man literal meaning na e be nonsense. Okay. Enti Proverbs 11:30 was say what in ni aba and e fa na nkwadua. That's it. Enti if you have righteous people, okay, living in a country, they will turn the even sinful country into righteousness. Yeah. Enti now our population and Sodom Gomorrah and encourage ho hia. Begging from ABC 10. That's it. Say 10 righteous people any sankrofo mu dia then it's impossible. Yeah. Ndi ayemene wo na betimi atetem kwara mama be righteous. Righteousness is not picked in school. The educational system we have is foreign educational system that even divide retentive minds. Okay. And then friends saying creative minds. Because creative minds interest retentive mind. Okay. And you know, educational system no be hype retentive mind. Oh children are okay. And to woman benya no akaso wedum tiewu. Nti ono betimi de na dwene creative bibi. Ano no ya sideline no akoye arm robber. Nti o plan arm robbery a perfect. Because na dwene your creative mind. Kwa asoma aka na moduru. Yes. Kira say obi okọ school mamumpo. Yes. Nya na resource ye correct no. Yes. Onya bibi sonko free awofo. That's it. But the resource nye no. That's it. Ya dwen ni say faso ni so. Faso ni so. But ono nso wotira Africa obetimi akwahye kitchen ema wo what ten if you ho nyina around. The Yankopon de man no. Oduma nkoma checha de a wo cheche ne sede a on here. But the educational system is learning creative mind. Umegu swami ha. She be more adwina umkuta. Yeah. But on more modern was continue. You've been sidelined. And you have the retentive minds having a. Enti ohuna also you dini tiewu. Wane catch us say wo babi tiewu. Una wukum ni tia na ni na ewu. Nyansa akasa kwagu mama ya ba akona wo de mon sori nkona ntunyum biem ya wie bra kwagu you can go me komodu mi amitimi tojo at least ye bibi jaye kwan ya botre wa hu say Africa camp ya we they make kan wo hu ye na ebetimi atete nkora wo fie onyankopon de mra ma Isa no wo say fatete wo ba wo de nam suo kwan so afumu kwan so fatete no first na any picture role. Okay. Near words. Into a sumner bodan ho. Me, your curasse. Na yetimi
newspaper to tell down. In someone I own newspaper up to date be with Wow. But they came with pictures. Internet I could have phone cry or 10 years, baby a picture on her. Baby I'm sure on share. This is a crime back on my on what down my picture. There will be a book or not photo. Photo no so any so photo. Brony photo na them. Yes. And to the reading a year away we look only to pictures. And we are dying because we don't see your so our pictures anymore. No who cry. We try picture and why you no what until now they are obedient no obo. The pakoko na obo. Me bro ni ne bibi ni wa he. Which you know. Wow. Nyom kura no say ye pese ye ka bibi de link lava. Ye ka me bro ni. Ba me bibi ni. Na bro ni ase chese. Bro ni otwi kasa o. Bro. Oye bro ona na to ne din se de be ya wunyini na wote din no a anka wo be fa wo ho adwene nanso je twi kasa no sesa na busa akora se stone wo de abo ebo to ha no busa no busa so bobo bobo o kan brofo na e kanfo no o ka twi no otia emfa ye ho Davi ti ko dru school ko speak English ti una na nyansa no wo ye den won ti ase I was say you soon. Wait, see you soon. Yeah. Baba me trim say ya na me da ha. Tell be na me soon. Yeah. You'll cry. Yes. Because ya de abonia etu fam etu wontini ato fam. Now ti duane na wo sere. Etu wontini. Yes it. Duane a wote so no. Ye tu ni hini no. Just say you got se wa no. Na wote duane so di na we ye wo de. And ye de tu duane ase na to na so I'm enjoying. Oh. Nanka country like this. Yeah. We your budget year. We budget in half. Donors now channel. Now papa, unu afufu si wona nkwan ni wona otwen obi na ode nkwan aba fie. Ansan wadidi. You see. When I say we have to cry. Israel was in a man no call bono munyankopon eja matamfo be shom so na duru ba bi no wo musugu wo munyankopon so no yi obi emawo. This is the time. Kawu. It was here. Mama e bibi na. Then I'm meeting akabi. O de bi ayiri ra benya bibi ayo at least. Aropay no na uwi a me fa be se ene kwa de se meaning say program no just be ho a yi free because ene no asem no anobai nyame di nyansa akasa yo. Okay kakuma mintie mo Tofiakwa Matiwasie Sompa 93.1. Ya bo mi se mi di masida be ma ohoni bi Empire mi se mi di mi sompa be muni paba Empire mi se mi di masida be ma ohoni bi Empire mi se mi di mi sompa be muni paba Empire so say yasumo body adenya kumenyine Ebra so say yasumu nyankopon ankasa Ebra so say yasumu body adwini akomenyine mu Ebra so say yasumu nyankopon ankasa na yasumu oh yawa na yasumu oh odomankoma na yesu oh yawa
no kuremu na esum we odomankuma Eya fasam. odomankuma odomankume odomankuma odomankuma efrefre odomankuma odom ye bibi bebre odoma ye di uhwamo baba odomankuma odomankuma efrefre odomankuma kuma Yahuwah, we call your holy name, ya. Kuma Yahuwah, we call your holy name. Lady, arise now. Let his enemies be scattered. Let them also that hate him flee before him. Yahuwah, Zabo. Odomankuma efrefre wo. Odomankuma, odomankume, odomankuma efrefre wo. Odomankuma efrefre wo. Yadi bwani mama ni abayensu. Dadia we jefo ma Israel. Be my yo babe. Odomankuma efrefre wo. Yati sikansu yedi ohiya. Sika ofiensu ebo hiya dondo. Asamatu yanyo baba. Odomankuma efrefre wo. Ene bibi ni ko baby awe munu. Ye wia ye ho ne akonkwa sumpo. Odomankuma efrefre wo. Odomankume efrefre wo. Odomankuma. Ha, abusiafo. Odomankuma. Mark, me pesa me fa be 5 course. Let me jaw right now. Me pesa me fa be 5 course. Let me jaw kwan e ma woko. Say there ahoma no so si aben no. Obi pesa o kasa ahoma no pay. Sompa 93.1 0551931931 0551931931 0548 931 0548 931 931 Anopay Mark Anim Rinchi ana wate se mene no abon komo e wo dwumadi so yenko na yenkodi nkomo kakra we ba cho wodi ni ba bia frame free so wodi ni ba bia frame free me patro your friend you man me can free asante atim fo asi. Okay, ima maminti wa no pay fache shows. No pay ya da masipa ni program mu na mishra mu pa na mark nso me bona ba so pa na nkopon nchika no wan sene dem. Na onko so amfa enyim foforo nso sambre na nem bi na mahwehwa minya enyim we yi Naomi dia no maya bi na metasa nka me ho ba dia mi na. Pacho e kan foforo e ba no why? Pacho basi. Was it there? Naomi wasanko no krom. Naomi wasanko juda. Okay. Me wacho udi ni baby afre me free. Sompa 93.1 Nabi I'm saying just okoba because menim the entia sako we mentumi eti wore gina so kakra bi ma me na menhwe na Rocky mehwe ni sankyere ne a obetimi ayama matimi afa o because menim the entia okay me ba cho odi ni ba be afra me free e ba cho friend you no ko kwaji okay ima o ka se free he me ka se free Bukum South Africa. Okay, ima maminti o. My telling you, enter Medina Theatre pa Medina Theatre na nenu me de don ko so no monin sa na me eji ni pa ni kile ni kwa na so no on so ntem honko. There's the fire the aqua so ni na go pon shele do na ma me so na ya papa. Martin, anopay. Washa Granny say sign call back to church. What you did baby afre me free. Chow tie o TV ni so ntim ba chow
pacho I was me catch 3 years before. Okay, mami nti obemena. Me pacho me temi ni abema makaninza. Na me bisa ne se yemfa ne se TV station ya o te ene microphone ya o yusi. Se abiani am of mu di ya no mu di aye bia ene wonya bia o te so kasa yi na de na yeah, okay. Nice question. Questions be real. Yeah, they train. Na minim so. Kona minim the time no wa. 2 hours. Enkomobo. O kase the abrofu ye bia nye. But say we are sepa no. Obi beto unyansa. Ene fo japade nyina ma no. Na unyansa nka. Pasa asem no to ho. Me watch out. Udi ni baby have from me free. That we obi also obi line so. Me watch out. Master Tofiakwa. Yeah, do gas oven. 21st Kenneth Ambassador, Dr. Brothers Foster. Ana Wabasui. Hey, Masa, you say open so German food in Kurafa. Yankwe. Case na you. Yeah, chiame papa mame. No kure papa be chia opi yame onka ho papa emfa ma adwene ne de Nyankopon de amawo na ya na duru be ya na yewra ho se moka broni na moka bibimu amu a na yewra ho pa eso so ka se moka we se mi broni ene obi e ko ware oba akokwa ne buonko tuntum ebuonko ana ono oba akokwa zo kwa ya the price nko na only tuntum zo kwa ya the price nko ase ne nyina mu no ye de kokko no abaya nti enti na ma ye ndura doso a obia pese wo ye kokko atade bro kura tuntum sha enyefe kokko sha efe enti sa buroni ne de nokure mu wade afa ba bia so enye ne nyina na ya na eye papa Master Tofiakwa emre ne nti Master Keye do do ase awai Me da se me focus no wi a na maka ma me fa na na fede sorry so pacho odi ni baby aframe me free. Hello. Yes sir. Mama cheo ni juma pamoja magana maana vya semaina. That's it. Pacho mitio. Hello. Kafra, want me nyina so. Pacho odi ni baby aframe me free. Me pacho me mama cheo. Ya juso obapa. Yes, Nana Mabura. Okay. So, come on. Me papa Mark me so. Na me sirami. Me mane yako. Ni wodi ya. Okay. Na ona no susira ya pa. Na ni mo me de pa de di ka o ka se. Pache. Ni Yesu mo jan. Oh. And then our mamma, Casama, Kuma, and from Mamma, who said, but yes, 2 questions, 10 man of Sunyan. And you have a pack of Yami Slam, and I'm talking common. And I might have to have you. And sending I'm a woman say, bam. Yeah, you so say bam. And then I'm just talking common. Come, says, you say, any you. I mean, can say, any but you didn't ever be afraid me free. Hello. Hello, good morning. Yes, sir. But from Nana Kwame Kukum Kasafi Mazukun Navi. Okay. Nana Pokuma Mintio. But you, Marketing you be a mechanism for the room then and on to say no crime in the mother because we see in be about Tampa. It's in the numerous I am in the track no about Tampa. Mechanism for Namisiano. Ate me da se me we fa be 2 course pen afa de fancy but you wouldn't be afraid me free. Hello. But you knew the be but you mama nti obemena you but you the one program papa mo dey bring and let anope me mo ni sana ya papa ma ke ni ma kasa tre na so all kan ye na me for stress na tete no na asori ngo ofisi but say na so na go so nti we because so we into be kasa papa kura na because we went me into first na ye na ye kwa so ba ko tie na
oh, I didn't get you when say, I didn't with any what on mine and I say, but and the schools are also, I saw that also, if my person to end, I did the bone put, yes, we don't come out. She said, up my community, a small pay and the question, make me crazy. But as small can I question, say, yes, when they cross through, women question, I'm not at it and she says, oh, big there, some people, and that's how can be banned on court outside about what. They are going to send near Nipanian, and yet, then thing I'm a queen, yes, who, never more days say, being a young couple, not as some people be sent from us for local. This is the desire, I've drunk on the pineapple woman, a boy as to my yen, I am fat, never boy in that. Let us say, my father score. Pacho Udini, baby, are frame me free. But your friend and I'm a miracle. Because I free a book, go for India, ADD. Now, I'm into you. Yet the Yamia cinema programs on Cormashi, the bomb of us. Na ehinka sembi wo ye papa makenu mu a person ni wiase nyina che ye besre mo se mo be ma ne mrepa wo mujuma die ne so na watimi ene ya che sa ehinka sem enam sa so ama Africa ene o my Ghana yon so etimi ade won fi sa akwa so na da masinya mi sha na me pese mo be bobo makenu number no ye papa number na ma no so making a finance making a dim come up. Okay. Mate, it has CP. Go. Yes, sorry, so. Now, your full programs be your friend on nominee from Monday to Friday, to Thursday, 4 to 6. Near my nipanim, as soon as 5 in free. Now, a program back one, some party buying, as some and papa. Mark, you be here will show so. Say 2 days crown over far. You see a tea nipa cry you say. Na yencha sa asem we nso. Baby a Yesu free no. Nipa antena se. Kopim ni wu achi. Na nipa betena se. Even in crofo mu. Tia won komodi. Mate ba bon komo. Mate. Tiawa, dear now, DJ Kwama, ya sorry na. Ya show na kana to aso. Oh, the Ame catch ubi ane se. Esmo nyon kropon. Ewo nyame, ewo nyan kropon, ewo honhom ne wa bosom. Okay. Since na ya da sa no ma na ya mabodin. Wo nyan kropon ye honhom. The first commandment of Israel is Shema Israel. Tie. Yeah. Obati ne nka wo hu no. Enti wati wo mu. Ona we na so dan. Okay. Menye wadwen se obesum nyankopon, obesum nyame bi weekend. Okay. Na obi a osum nyame weekend no. Osum nyame a wo hye dan bi. But onyankopon ye honhom oti wo mu. Na so dan ne. The sum 24/7. Anya so dan mu. Na se ono ne yesum no a anka wiase edin. Ne di nka yehuni. Na David. Nti ya Christopher no. Ya sum nyame wa so dem. Ya sa no ma be kire ye. Odman kuma ba ade na yesum na aso dan ni ho na aso dan ne ye. Okay. Enti watu mu enti na sam na tu mu no na wodi so no na yefe no worship when you go to the Hebrew word. Okay. The Hebrew word worship a work what you do your daily life. And the way by no and omo yi a worship day. But in Hebrew, we don't have a worship day. We have a worship life and a day of rest. A day of rest. That's it. Okay. And the young people, when you go to what tea, more tea, no. Now you didn't ask some year Juma de Bia, Uko Jumua, not some Nedoko. They are all ye bia, or non, they are what catch or see you, and now you. What 2 moon or some, or the mankma, your home, or 2 moon. Yeah. And the man loco was all done on Quatina than be obesimo. So, Cosumo ho. Uncotuno ho. I was or 2 now in the call. News. Prophet, sorry, nah, bye bye. I was already at the mark, I didn't reach. Watch out. Latest nam kwemua eba. Na officially, ye be launching wo Sompa ansana Ghana ubi enyebi. Monsha sade no enso. Anopai. Babia, ya drew say no.
No chiabo. No chiabo. Okay, Ma Mary, Transia na Onana Minyama or Kwaba, Anope. Mami, me watch Anope. Yeah, now what to say? Yanko Pardon. Okay. Kwabika was it ubi free to my misani say a few boko. I think nature say me am a honey echo. Say BBS, no. And then I was like a canny boom. Na yabuabu near manano. Yanko Cobra Cassiho. Cobra? Bra. Aquaba. Major Sobra. That's saying, Yamiatum. Yamiad, ah, are they when a free moon? Sir, minim say Mark, my mere free moon. Yes. Aha. Tis say you want, me dear. My sister free moon. Ma, on say, yea, paging so cry and didn't come more. Yeah, Guinea. Mamma Fancher. One or Amasso. Fancher, me not doing not Tiafaso. Okay, ma, Yamin Saudi. Okay, Cobra. On say, ma, setuntum. Yeah. Me dear, I'm a team wakasa. Okay. Timene one and num. Na, if you're not your pon of Jumana me qua, Bem said, me cohese be a latest be able to more. Okay. Me quan say, a more domana bo, chenku. Me ben wo mo asemasi na me busa mo se na adan afu bi e kasa ni suowa adan a osan hena wodi o mani mu awu ei ewu wuram ho tie ya yoro ho sa no pe me ni gem kra enye wani mu fele ne atie fo fele ya kwa nka memba ton se ene matwenche na kata mani mu a me kan news ina matwenche na kata mani ma ya yoro ho sem tie be ya ye wa sahene no ye sahene no u tewa so nka ye nka ibo na me de be nti o me de krata na mame okay nti oba ye de na tumpam na no pay ahomache no a na kese ye gina so be konna so asore ne ade nyina nti no ye sadofo na jamfo so mejai na dia to ye nipa ya fo ha de ade ma no keka ko ni se pebe mi de kwam na kasefa ti nanu de nan de mi ni gem kura se etiefo na hwefo no anhu mani mu a enyemia fi se mi ni gem kura on se pon bia me kwa habam pon bia me kwa habam nti Tofia yen kai botew na yen sore so nana no wote ayi paso o wi kontomere nana wansane ya otoso mienu o kwa ibretium o mahene eno no nkurumarefo nana wotwe oyekuani e wo mampehia ensuro nipa nana owio wo retired o mfofon abusuapani onyiri nche achechede kane MC ya wo kohwe wɔkyere nam onyini ahabanmu bɔmɔfoɔ wɔ ahafo mehame ɔsɛ nipa adoe oyekuani ɛwɔ hyehye ntakrahema nana anumdɛ ɔkɔdeɛ wɔno nso ɛwɔ akwaboahene nuamema bi a ɛka akyire nie okusie eyekuani ɛwɔ bepɔkɔ ya ɛbɛnkankasie wɔ ahafo mehame akrantie yɛ disuani ɛwɔ ahabanmu university or level 200 apese eye ball boni ya osina kan ewo Anima FC ewo UK abrochimemu adowa eye disuani ewo Mmirikatuo University or level 400 mampam eye dwadeni otontoma ewo ahwehwem aprenken sema anihanhane woye twoba ewo ahabanmu kwankwa ni ase ema eka akirenie achechede kukuban oprohima oprokoko sereben ahwea na afensu kokobo na sei na eyene hu hyehye esitie wore ne batumpam ene ahomachen ewo ahabanmu family player ministry anim honomo a efira ahomachen nonum ekosi anopa nonkron empamu na owia na onwie panise emu efese den enka bamaso nti ade ache ne banda so no a wode ne bekọ ahabanmu Royal Cemetery anopa nonkron pamu ho no ano kosi duba ko ho no na wode osono akoto baabi a wode ne beto owie a na wonwie baabi a da no se ayie ba wa ahabanmu a woye ayie no babetena se na wanom osono chisika sakura na awurade aka wona asem se de besi bia ne mfa na ase ma no nti nyame ya adoma ne wuku ada so no wobekọ ahabanmu family player ministry asafom na wode na ase akoma asafo awurade na ofiri ho ba
obasa be tenase na ya wada so no no wanom sika che twa to kra oton safra busuafo na dofo nyina se umeja wo mo na won kata wo so na chi kra mpanin se ade to nani a nyo no a nei sorry Kofi na Rade. Ti na no mo ti ayi paso ni bi na wo hu no. I was just for Facebook na me hade. Oh, we are se fa. Come on. Bra. Nka bo me samu esi so. Se me san su bi ma. Me tua ho ka. Me san su bi. San sim ka bo. Na no mo ti ayi paso o wi kontomre. Na no mo ti ayi paso o wi kontomre na wansane otoso mienu. Kwaye bretio mu ma hene no. Nkurumarefo na wotwen oyekuani e wo mampehia. Ensuro nipa na owio WO retired mfofon. Abusuapani onyini nche achechede kane MC ya owokohwe. Wochire nam onyini ahabamu bomofo wa hafo mehame. Se nipa adwe oyekuani e wo hyehye. Ntakrahema na enumde kode o wakwabo hene. Nuamba na afensu nuamema bia eka akire nie. Wokusie eyekuani ewo bepokọ ya eben kankasie wo ahafo mehame. Akrantie eyedisuani ewo Ahabamu University or level 200. Apese esi akan ewo UK abrochimam edema boboku efene se Anima FC. Adowa eyedisuani ewo Emirikatuo University or level 400. Mampam eyedwadini otontoma ewo ahwehwem. Aprenken sema anihahane woye twoba ewa Ahabamu kwankwanua ase. Emabia eka akire eye akyerechie. Kukuban, oporohima, prokoko, sreben, ahwea, ana kokobo. Na sei na ye no hweseye esitie. Nyame ya adomo a ene ahomachin ya ade be chenjwada no. Yede ne betompam ewo Ahabamu Family Prayer Ministry anim hono a hono obededa no. Efiri ahomachin nunum kosi nonkono empam na ne branda so no ye ade chen branda no a wode ne beko Ahabamu Royal Cemetery bebia isi adehye no nonkono empam ekosi dubaako na ofiri ho ba na ensan wabetena se ewa Ahabamu bebia dan da no otaye yi no na wanom osono achisikasa kora ni wuku ada so na ruade se de besi bia yemfa sedama no nti obekọ Ahabamu Family Prayer Ministry asafomu na wode na ase akoma awurade se wode wosono ma wo mu eberesem na eberesem so asan be fa omukọ na ofiri na ase asore ne ba obosan betena se na afen so wanom sikasa etwa to okra ewe oto nsafra busuafo nyina se meboa wo mo panin se ade to obi ani a enye onu a na yie enkoja wo mo na onkata wosono chi kama na enye feto fen kai bodi nyina ewe come on this week me was special package man why I mean I was for bra Facebook na be had there. Come ra kase ye ibusu. Yes. Abi. Aju min sem. Come ra. Bra. We a champion what? I'm telling you we a champion keke me say. This week me was special gift at the mouth. I was Sompa ha. Yenna ahwefo na atiefo nyina ase. Na aye nka wona super se ka secret pa no kwara nyaminsira na yenna ahwefo nyina ase medase na yenna senior man so ase wia emphasize na ne bi nso mawo Tofe waboa me kwan bebre so Fakye yo ho enya wo a nka me maso nyame pa nim no kora na me ka kire we efi say Tofe ya me bre ifi dwoada kosi fiada anopa awia anwumre meka news ahomachin o mesa meka news anwumre e sha no papa nso esa ba o ma hene morning show so enya wo pa Fakye ne de nka me maso me da se kwa ye na senior man so ase e na wo ho kani ma lenda ami nshira wo papa mpa ya oboma me nyina no mete na fe nso so na nanu matena nkonwa ye wa hafo me ha me nyina no pai mi tucha de ma wo mo. Okay, so my no o de beko. Me de beko. Okay. Na me ha me hene nso. Na wo su konto.
ana ɛhyɛ fridge mu ankyɛ koraa ɛbɛyɛ yi nti yɛbɛkɔ hɔ it seems say yamama for ra ho kakra but juma na yi mood na yi na bɛsɛ me mood no ma mark na bɛsɛ mood no te ɛno na ma de haba mu ayi on sɛ mete ha na mekeka ne ma bɔ mu sisi a akia dawro ma nyame ahyira nti wo hwɛ adu ayi ɔtwen sɛ ya ɔmo nam kwan so ɔmo kɔ ayi no ne nkrantie nso ontimi nkonya ne ma to ne ba ma ba ne de I'm very as a year on no sa ari edi aduane akọ enso enti wo hwɛ ayi sɛ ya zebra no sɛ ni no obia ni kira yie kwan so okay because ne ɔsono dampa ma homache nti no adagye ni poso okwa haba mu hodin hu sa awere ho aba hwɛ mo na ni mo de hu sa awere ho aba enti bra ato aso ha abujafo we hey Sompa 93.1 FM na Sompa TV me da si Facebook no bo wode na bra ho na behwa de na anopa yi ahaban mu level a yakọ 30 seconds as open justice Tofi 30 seconds tell na yemra ayiso Tofi nkomo Kwabran ye ne ma no a odwene ho a wonte ase onum se wo kan so repeat na sa we se ne besesa me share da pa na me pese viewers ne listeners no ehunu akyede ekura sa papa na wote wo adekro no ana okekan so hu hyehyɛ ne ma no te sɛ de ya na so ode ne ho ahyɛ mu aso ya announcement ni wi na usu ti ade na nyame na de akyɛ no we ya frɛ no emo ahene ti sɛ ne wasiri mo ahene kwamra bomode na kɔ bonwire na kɔpɛ ayi entoma bi ni chacha obi na afa de officially yemesi hene wo show yi so bia afidie wo kasa ma me maso me kasa any problem wo kasa me kasa awia any problem je se bia me yare nko a but kwamra nti se mama o ayi se kope ayi tuma wo na ye yi na me mesi wo ahene wo me se me nyum so to pa da kwamra se wo de minim de otimi se ye nto ayi anyum pa ye mo ensamana ne ahemfo se ye mo marane amamre mpa ya botre de wo be no okrom ha na sinama de nyame nsira aya de oni sinama nyame nsira mo papa mate kwamra me da sinama me bia no pa wo bia no itu cha de ma oni nam ne ba bi obati se wiase wo ho se ade oni mfa ho wonim se me dina temu a obi afa na ka kini se obi betwa ho no sisi ade asende no ane de minim nti sinama bara na me so sa ade we de muntwa ma me why Pam Chopi. Ma Mary. Papa. If I cho 30 seconds and the SC will ram. In ram. Osuna we. Aye. And paso and nanopa a yira a boa sonubi out of form. Out of form. India. Oh my alcohol. I said the party one up as all my alcohol. I said, could you be saying? Yeah, men shall dance here, Papa. Sir, anybody say it to one woman, why and toss Minister, Mammy Tio, not your queen. Minu Yakobna, dear. Nyamia Chana Chedi, about a fee, no, Mr. Wa, me will request to be a Boaminu Yakobna, mammy. Okay. I was sad, you know. And I am what kind of off air. And me kind of off air. Mate. Na me akra me kind me say wo hu ade kro. Okay. Ono momo money o ka kire ko bi sa wo ho bo. Philosophies bi a o use no. Papa sa wa no we be ile. Okay, I was yafo. Baby a yaduru sese no. Aye, Tofi nkomo na ene no say ji say twa ne masotew na yenya kwan na ne aka wo so no. Yetimi ede etoa so. Ti say the baby a yaduru no. Aye Tofi nkomo. Eho ena yaduru sese. Tofinie, Tofinkomo. Enkoma emu hwam, enkoma enwanwa. Dede. Beti wasum. Tofinkomo. Enkoma ehu, enkoma esre. Tofinkomo. Geges, miya Tofinkomo. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno ena tofi ede brewo. Tofinkomo so ede. Enti wodi ama. Sompa 93.1. Okay, anopai. Tofi nkomo no enie. Na anopai we na yebedi ho nkomo. Watu din se
omfa wo ho ni anopai tofin komo omfa wo ho ni se awie na wo hwe me e wo Sompa TV so a omfa wo ho ni fi se edru ukuada ene ya fiada aya na yata repeat tofin komo awia e wo Sompa TV eti se awie na wo hwe me nso a abrochire ba bi sabre awia bo 3.1 mese wo mfa wo ho ni anopai me pesa wo tisa asem we ase se wo mfa wo ho ni e wade bia wa hyeda to bo ase aboa payo na waye na ye ni da ho ade a waye wo mfa wo ho ni anopai ma menka wo hini bi ho asem nkyerɛw se ofa Daniel ngoma no a ohini bi ukai Daniel 89 a edin a obete no ho a ebebo ne din eye Nebukadnezar sa ohina me kana semi no nyame hyeda mo amowo Sompa TV ne de mo hu Nebukadnezar din we brɛ pansa ne yetimi abo na kuro bi ntimi mbo na oya wo hinkasia Daniel 89 ne se nyame hyada ka kyerɛ ne se woyɛ dua me makwan ma no ma abedidi so Sompa 3.1 woyɛ wo hina me hyada ama sɛdeɛ wo kase yenti enipa ate wo nwuna se nyame hyada nka asɛm bi saa keke wo saa wo hina me kana asɛm yi no Usha wa Facebook no bra Sompa 93.1 FM na konya wote so no eye sika kokɔ na hemfie sika kokɔ no ode akyekere na ona na nyame ma no nimdia ma oye garden bi sankyerane e wo wiase no se nyame to nsuo ba bi a na ono chaza ode nsuo na sie ba bi eduru ba bi a ose mi to nsuo de ama mi kuro ampa no abie okasa obi nka bi na onye obi a o eye obi ene so no mu ede ni si hene but moment a onya kodi hene no wie ye no na ne yira fidie oso no mu ade ni di ade a otene so nyame hwa ne sa ose Nebukadnezar me ma mfa wo ho ni me ma wo mfa wo ho ni niema wo ye no wo me so no metua wo so ka anopa de mpesa me di tu tiri mu no se wo kai se abakosam kire se eduru ba bi no Nebukadnezar nyankopon ma Nebukadnezar awia ne namu firi na ban soro eko wuram ekoduru ba bi no wow nice production David ne aki abujafo Nebukadnezar na oti akonya so no Daniel 4:28 kosi 37 no nyankopon ma Nebukadnezar awia ne namu afiri na ban soro ekoya kotena wuram ama odane te se aboa anopai tofin komo de ameka kire won no bra Facebook na be ha de pictures am show de kire wo mfa wo hu ni anopai tofi pese wo kire sen ade bia wo ye ne no o mfa wo hu ni okire bi se nipa na nya hwimpo a wo betua so ka be hawo this week ye nua ba bi na me fast story we free no
Kobra. Sompa 3.1. Obatena mani mu office ha. Na yenua bayi eka na brabo mu nsam de kyerɛ me. Ewo bemma bi a ohia no. A bemma no. Oba no abusuafo bo mo modin bia se omo makwan ma ne wara brante ne fi se wo ye hiani wa. Baba one sacrifice said Dabi Makuma dinachi me do oye hiani wakra me penasem. Kamra ene be mana sifie bi atu agya oba no ho. One oba foforo na tim. But trust me. Be mana on fa no huni. Ma menka sa asem wo nkyere wo. Sadie Nebukadnezar wan fa no ho ani no. Won fa wo ho ni da. Anopa mi kasa kyerɛ mema. A woni won yire num hye brase. Enne wanya baabi agina. Enti wato won yire num ne wo ma saram. Oba binti no. Bra. Uba fro ka kasia beto ka kasia. But don't fa who need that. Nebukadnezar na ewi wura ti se aboa e wo wuram. But oye wo hinkasia otiemu a ono na dura asase tam so wotimi fre ewiase nyina ba ho se mote se me hyeben a obi ankoto wo honi. But eduru ba bi no na Nebukadnezar onnam wuram owia ne nanim ene wadidi. Ya wo memma bebre wo ho anne. Ya dia ka o moto dem. Johnson ho kura ye ne den. O ka se de o ye no, o ba fa ho adi. O ka se o ba fa ho adi. Anyo oba bia na o ware no a eyeyie ma wo. Nyo oba bia am found say onim dressing 3.1. am found say on to min ke kan mo so ma ne nya tenten am found say enkapo engugu ne sorokosi ne fom nhihya asomade akese am found say on pon ho wada bia nyame mu no ni sunsum aka ho kasa man nyina na yeware wo mu asiyeye obi kana sama kire wa oba bi o ware no enne wa bofom se tim enti se ne nyame nam obi so ama one na shabrabo ase aba beduru sabrei na ne wo se manto nyom fra wunti wa yeyie onfa wuni asam da wanim but unya obi ma ne nka nkyerɛw anopai Tofiakwa so me ka kyerɛw mpanyi se ne wapoto ama na frɛ no onkyiri sa wode ne nsa bom wode woni ma bisa Nebukadnezar die nyame ya no a oye na dwene se obeto nyame ato atwe no nyame ama na mfa no ho ani da awi akire na wo wiawia fom na wuram unim se ekwa kokopem se afredi ewudi akwaniaba e wa abrochire okofa niema oba no ankasa woni ne share brase passport okra ya wudin se oba ya passport ama no ba se wo kwa abrochire kofa niema ba wo ne oba afoforo na ekọ wode ne yeden toka mama afoforo wa abontin twi 3.1. ba wo yire ode oma eba asori mpo a omu gina kwan ho na egina ka nkasa ye bone se obi gina kwan ho efa ka ba asori ye bone hwa bra enjoyment na we enjoy ja oba no wonfa wo hu ni o ebedru brebi ka no esi ho wontumi mfa safo mpo wakọ akobie
obeye mobbo dabi ebia obi nka nkyere wo bara no pay to fin come me kan che so mfa hu ni da Sompa 93.1 and I say me kan ma me kan bi ma emema bebre suban sa na te eye din se mata yi memma ma enoso opa betre fidie ni na so kan o de abusiafo but wonso yo ba enne na ba ma no wo bi enu nti na wokodo no enne niema ba fom nti wakofom ama afei de ukunu enam fokora fa chire ne oda because ukunu adamfo bi otete sika wo nchen maudi wo de saa de na wo ye no omfa hu ni da wanim guase atwen wo amenka no kora nkyerɛ wo anopa mi se omfa hu ni o fa saa asɛm no to utrim nne eti sɛ na wo ye obi bɔne a dwene sɛ wo kyena omfa hu ni o ka sɛ mema bebre de rɔba to omba mamu no ye kwa oba no onka hwe because oboswa uba to no ho ni tikura nyi abeyi ni niam agu abonten onka hwe bare dru bre bia ye de be ma beto oba mam na abeda fie uka so oba fa ho adi anopa ma min kasa asem we obi biara ofanyansa kwan Sompa 93.1 ewia obi edi bi adwuma no omfa hu ni da I'm telling you so we ye wadwene say obi tirim wa sempa odo opa wasem one wo ye adwuma wagya adwuma na hyewonsa so we ye accountant so we ye manager so we ye hwan ofa nipa kro sikadi wo kwanbone so a enne wa hunu hu nsunsuan so a okyena ubebia adwuma no begu ma men kan kyerɛw 93.1 na adwuma na obebie no nyame betimi ahwɛ ama obi a oyɛ kromfutachi amoa wo wadwene sen wo aba adwuma no obewiaw na ga sa obefa ho adi me kan okra na kyerɛw omfa ho ni o so oba adwuma mu kro no nyame ma omfa ho ni ebrenti ma mintum ni kara me bɔne ma bi so hwa anopai sɛ wotie me sɛ woyɛ ɔbaa sɛ woyɛ bɛma ɛnyɛ sɛ wanya ma na bu so sɛ wodidi gyawo ma me didi gyawo papa womfa wo ho ni da I'm telling you sɛ wodidi gyawo ma me wodidi gyawo papa womfa wo ho ni da niema a wobɛhyia no wɔ w'anim no ha yɛbɛtumi apagyawo akɔ soro yɛmfa Ghana sika nyina nhyɛ wo nsa dakoro bi womfa wo ho ni hia bɛka wo enti kai baabi a wofiri na yɛ biribi wɔ hɔ na nyɛ sa omfa wo ho ni o ton abusuafo anopai tofen komo futu amede ma wo ne sɛ emfa nyansa kwan nyɛ biribi na basa wo bɛ sa kokɔhwe de obutu kosu anya ne dia so obɛda so wontimi nhwane da eni di nya wa wofo wate eni di nya wa wofo ai wo papa wa nhwe wo meti ase
anya hwe no strategy a odi nya wo maame no na no odin enum na ofiri bae Sompa 3.1 mete wase ba se wo bi o se woni bi o odidi gya wawofo a umfa wo ni anope maame nka sasem we nkyerɛw obi biara wo wa sase we so a wotie mi wo Sompa TV wo hwɛ me ɛwɔ Facebook YouTube adamfo bia wo nam ne so apagya wo yɛ no bɔne a umfa wo ni da na wona onim se yakokwan so kofa niema Sompa 3.1 ayo obi na ye kakra eso mu kira wo business ni mo ene watofom wodidi kura ama ni bi ni umfa wo ni da na nyo obi na kofa wo besua adwuma o magazine anya wo fa bi na kofa wo bae anya wo ma me nua bi na obetena ne nchen wo kumase a ene wo se ye ntonyo mfra wo ode ma obi ntufo me kachiro umfa wo ni da se Nebukadnezar mfa no ho ani ewo Nyankopɔn ani mu a wo nso mfa wo ni Sompa 3.1 anopa ya futu a me de ma no no hwe mami fa sa de we ntwato aya na eduru ba bi aya utie mrantie ni bi asem mabawa ni bi asem aye nsem e bae ho no edoso nya nsem nyina na e de ba radio so nya nsem nyina na e ka na o TV so hwe sa wo ye young guy na utie me wo ye young girl na utie me a ti asema me ka kire wo 3.1 se besi ne uko nursing training uko university uko training college uko senior high school se boy be spend wo ho me nka ncho se kotwempena dabi but minim se ekoso enti wo ye saade no abrantie bi boa wo kakra wo school no a wo ho no se wadwene ne se o jiji no di o wie school no na onware no a wo mfa wo ni da ba ma wo bekọ akohia no obetia so wani ntinne so obi ahwe wo school a mo wo wie afei de wo behunu se wo ye kurase ni anya ne level ne fisa okọ university no wakohia nkrofo a omo level wo soro na brantia ne de ebia wote store bia no obre ni mogya ani na wo school fees wa support to parents na watimi atua ena wo wie school wie dia wo hia boga 3.1 wo hia de ni nsam wo bia wo stores e wo krom wo hia obi a odaka mu a efe na to da kura bi kura kose wo de ka wa bo no me ho no sesema me na me compensate you sister oye ho ebe kan o mo dua ebe di wachi ma support memma wo school mu memma no wie a na wa dampo oba no na wakofa obi a wawie university 3.1 ko na any classmate we are people teacher kakra true people teacher no ababa wana boa ma na wawie training college why your masters etine wato na twene umfa wo ni da asem kase da wanim anopa bia wo ye oba utie me wo ye ba ma utie me wodi obi free atechem ade na gina mapon maso ama ne enipa na nya ba bia gina ndadwene ne se wo ye kolo Sompa 3.1 wayi wa ma enka hwe money dia dabi areto nyame na wo no enka bibi boni bia nkyere no fa wasem
Emma okokroko. Now the man we are. Nipa kro. Obaba bebu wanim kotodwe. Umfa ho ni da. Anopa we ni asama. Me de ma wo. Ewo. Tofi nkomo so. Asopa injustice. Tofi. I mean ti umfa ho ni. I mean to Americana menko mpasaetia. Sompa 93.1. Mpasaetia secondary technical hono. Mechia baba abako. Bana sa say adubu ahe. Or a business student. Tofi nkomo. Bechi wasum. Ne nam for nom ya osua de big 6 ni school ni nyina mechia. Amafa sa akwanya ya so na ma share ona obetwe so hwe o mfana ya ni nyina nkura ne se omonyere wo mo ho na omodru abrabom ba bi a edin yeah rade yo madoma ombe yenkuni 3.1 Tofi mpanyin bu bebi se hwihwuma de yekọ sorosoro okay 1992 BEC ezama omoyeye no twi subject no na question bi wo mu asama obi sa o mo ne say na asama ne say akroma ngo soma ne ba say komo de ntu omra efom na o mepaduan ne mra okay ba na dabo ne ma edidi na o kire ba ko na o de koe Tofi nkomo so na ma me hwe no anos enti wakonya nam say na ma asase su din ma anti de bia also kwa no mudi me che no anka hwe wan so o hwe me sa no so da bi fa no ko o fa no ko so wakọ kire obi ba pa na wote ho sa hwe anka hwe fa no ko no so na me kwa no so kwa pefoforo bra okay na o den sane ba afom be si e na o san be kire ba na akokọ no ne me edidi na o kire akokọ ne ba na o den ko e na papa no so ho no o te se akokọ kwan ye dede jese one to obedu na no ho atwitwa na o se na adan na o so ya me ko kire ne ba no ne ne eden pa waso so me sanka ma anyere me ho kra na o se we na ye fina ekwe me suba no bia se kofom ko paduan bra ba ko na wo je na aduane a ye din no nkire ne ba biu ba de o ye dede no o kwa abomodian se obekire na ade no aba esa wa se me no abakwasam se eno ne ma enne akroma kire akokwa bepem na bana dabo ba gina ha ompetwam Tofi asam a wo kan nyina na se nipa bi hyeda ye nipa bi bone na me de amasam no de me di gina so pa kese na abakwasam amekan yin se minu an mo te sa na ye de sa na ma na ye wo mo no mo mfo masam manyame se oba tan bi hyeda ne ba ya akwan se ka se enipa sumasi ene me ada ka se wa repu me ka se se ni emfa asem wei entale no na yenya bibi mfiri no ho na yenwuna ni mu ase a na onkoda afiase a 3.1 ode omonyere wo mo ho anye se wuyi wa no bia na anye yi a me emfa nkotum nye dede mehia Tofi nkomo na obatan ne ba ni nyina omde sa asem no fofore wo no ode omontran se no omonhwe se daache edin ni besie se oyo oba na wo padwuma na panyini bi a wo kopa adwuma no wo ne nsam no se je se wo makwan ma me no wo da okay ansa na mafa wadwuma yedin na wo de ko ba bi na papa no mfa sa suban no antena ho se obia oba ha ohia ne nsam mu aje se wo ne no wada ansa na wo de ama no sika na wo pa saa na obeyew adwuma na wo pa saa na obeyew de munya papa no na onye saa ne ma no na onhwe ne ebesie dodo no a wonwuma mu a Tofi omonya tumi no ne ade a kwan a omde nkofo nam so no ya na omufu se de omoye ne no ano no me ka se ekrom ha no onipa tumi ya ade no kata so wi a ya na ofu se wa wi ya se papa bi a okọ afuom a one ne ba ko wi ade ko e wo hwe benkum hwe nifa no ahwe na chi ahwe nanim
o trense kan ne de asibode ni mu atwa na na ba no frɛ no da yes so to bo ase na wan hwɛ soro de wan hwɛ ho na papa no hu sɛ ne ba na kan nyansa saw no ugya ade no a wo wia no hwɛ ubetumi afa nyansa kwan so aye ne ma ehu pa de afoforo wo bi agu nanim ase epra obi da ache asɛe wo bi wia no wakata so hwɛ tofi obi kura tumi de wone no ba di eka bo ma yɛ saa bɔne no oba hwɛ na owia wo kum saa nipa no so afiri wiase onim sɛ wakata kyire kura wone obi aka bo mu ayɛ bɔne hu na wane sɛ obefa ho adi wone obi aka bo ma wo mu mienu nkoa nanim sɛ mene ai bi nkoa na kodi bɔne we adwen sɛ yɛde tofi bɛ fa saa kwan we so na yɛde ma mer bɛ fa saa kwan we so na mene ai bi mienu aka bo mu ne ayɛ yewia na adwen bi asa ba mitrim sɛ anhwɛ adache abi ɛbɛteto na ma fa kwan bi so na me de aduru agu nsuo mu anansa mu na me de ama bi na wodi abɛka me nko a sɛ onko atrim na wo ti yɛyɛ saa wia ya na efu sɛ yɛwie nyansa mu odu yadwene mu do yakata so do bo sɛ ni party hɔ a na ɔde sa no homra ne wo de me na wo ne me edile no nhwɛ yi bo onim waste means a otumi yɛ kata ne ma so but na wasem ya duru sɛ nipa na nhyɛn a ɔnte ase sɛ ɔmfa no ho ni pisa sa ase wei ɛna hɔkwa ɛyɛ obi dia na hɔkwa asɔpanyi justice me da CP ɛnɛ me pɛsɛ ɛnɛ me ne amanfo di nkɔmɔ wo fie pa ne me pɛsɛ me ne ɛnɛ de producer ɛnɛ de wo de bɛkyɛ mi ne production ɔhwɛ amɛsɛ ne kakra because asɛm ya me ka ne nei ɔmfa wo ho ni obi wo fie a otie me obi wo fie a ɔhwɛ me ma Mary wa ye bibia na ofi so obefa ne ho adi wa mfa ne ho ani enne wanya so nsunsanso mema na kwan ne abonkomo enti wo search story no fra 0266 303733 0266 30 37 33 producer wa ha fra yi masisi a ya befa wo show yi so na ya bonkomo 0266 30 37 33 hwa umfa ho ni ne umfa ho ni china ma Mary yo Tofi amintio yeda se nyame nhyira pa na ansa na no me fa sa kwan we nso na mama mabusuafo a me nso me ka ho nyina ya akọ omutie me anopei yenua panyin ba ko a wafiri mu me ma mu nyina ya akọ mechia adofo no nso a etie yen anopei nyina asofo ne members nyina amutie yen na onfa ho ni pamcho wan se asem bi otworo se mu a o se kwasia ese na koma mu se nyame bi yedwentwie kura ojejentwie ya o se na koma mu se onyame bi enye de eni ho aha sa asem no ya ne ya fa na tra se nti obi owiase a o kan wo na koma mu se onyame bi eni ho yesu ene ye ne niema ayeye no niema a wo yesie no eno na wo de kire portrait se wo se wakoma mu se onyankopon bi anye de eni ho ya wasem bi aye ka se udwane nyame a wo hye nase se udwane nyame a wo hye nase nyame wo soro a che se watwa ye ho enkantankran ahia to the extent se wo hye nmu enti bibia wo ye bia udwane a che se still you are within the circle eno na manyame hu yehu ote soro ho no mo se nyankopo adi kiri ewiase nani kruti awisi kiri wiase amanyina ehwe de nipa ma ede eye na ni nyina mu ne ya no waye din enti se enipa ye nipa bone a na ofa ne hu di the first time a ofu se wadi nkunim aha ofu se wadi nkunim na ni age ena sa nipa na nso a
woyɛ ne bɔne no nsa nka ato anse na nka ɔhwɛ sɛ sɛ nipa a wɔyɛ me bɔne sɛ nka biribi nsi wohu biribi nsi o kyɛ sɛ nyame nyɛ deɛ ɔdwen na nyame dwen wobɛhu sɛ afei koraa na saa bɔne na ɔde ayɛ wɔ no mu ebia na woboa no ɛna wadi yie na wadampo wobɛhu na wakɔfa sɛ bia woyɛ ɔbaa no wakɔfa wo yɔnko baabi ɔbaa no wahwɛ na wo sɛ yes wɔnya ɔbaa nso so akyɛ sɛ wahwɛ na akyɛ sɛ wɔgyina so a ɛma nneɛma nyinaa nso kɔ kama wawo asɛ wohu nhyira bi sɛ asan ba wɔn abrabɔ mu saa akyɛ sɛ yɛde ne nanenam w'ani so akyɛ sɛ yɛhuro ɛno na yɛ ana ɛtɔ da ma meka sɛ the world is unfair sɛ kwan yɛ nyame ɔfa so ani yɛdi no woanhwɛ yi asaa na wobɛka no na tɔfe wonim sɛ ne nyinaa mu no nyankopɔn a ɔhata soro hɔ nti ɛna ma yɛka sɛ womfa wo ho nni nyame wɔ hɔ nti sɛ nyɛ saa sɛ nyɛ nyame na ɛwɔ hɔ deɛ a tɔfe nka nkurɔfoɔ bɛfe yɛ ho adi o ka nkurɔfoɔ bɛfa yɛ ho adi ayɛ nipa bɔne kyɛ sɛ afa yɛ ho adi free na wawu kyɛ sɛ wawu just like that na kyɛ sɛ wo ho akyerɛw just like that but anɔpɛ yi wama yɛhu sɛ sister obi kunu na wofa akuntu na se ɛgye no no a nipa korɔ ɛnhu no ohun yɛn nso korɔ wantimi anya ho hwee na wo ne na flex no womfa ho ni wate make us say o flex pa womfa ho ni da bra sɛde atɔfe kan ye ababa wana kyɛ sɛ ɔde ne sika nyinaa ya yɛbɛka sɛ ebinom agimi wa nwene ankɔ akyire nti de ekosie sɛ wagimi o ɛna wode sika nyinaa na nka wɔ adwempa mene ne bɛbɔ bra nti me boa no mefi me mu nyinaa boa no sɛ ne ɛbɛyɛ a yɛabrabɔ no ɛbɛkɔ so na akɔpɛ na akoduru baabi a wadampo asɛ gu anim ase sɛ wonya ne class ofu sɛ wafa no ho adi wakonya ne class abrabɔ no nso ɛkɔ so kama bra mfa ho ni pate adwumawura sɛ nya brantie yi a anka adwuma yi nkenuru baabia nanso kyɛ sɛ ɛkwan a wodi abrantie ya fa so wapam ne yayaya ɛkwan a sister wodi ababaawa a wayusu noa ama wadwuma apagya no wadampo ne yayaya ya na bisi afiefie mu sɛ ne ya ne yɛte no ɔbɛfa akola na tete no ahwɛ no akola ne bɛsom no duru baabia na ɔde korɔ no ato no so na wapam ne nsansa saa na ɔkɔ Osofo panyine me yasofo maame nti ya na me de masem saa begina asofo so Osofo panyine e ka wonko anka asori no nkenuru de aduro ababa wa bi abrantie bi firi ni munyina oye nyame adwuma na eye nyame adwuma menhira se hwe nyame adwuma na hwe na ma ode ayede akoso enti wagya ne fie wagya ne maame ne papa ho wagya na brabo chese e wa akiri aso unim se na brabo no wo mu na obeboye eya wo na nyame de ne be hye wonsa enti ofini mu nyina ye nyame adwuma no ama adwuma na pagya kwa akodum pempensuo bi ode ne nyansa ne nimde na ho ode akoduru baabi eduru baabi no bone ketue bi oye mfomso ketue bi oye enti wapam no se onsan ko hyase umfa ho ni David Ufa hu ni minwa make us aso na egusu koso de nanso me se wo be nwanya ba besi na tofi eduru ho a ya na ye nkai dabi eduru se bibi esi nipa na brabo mu a onkai se bibi a ode ye asemasi bi no ewiase a ye wenye obi a na ye ne boni o ma enye obi obi ho a se de otia no wo na wo mu no oye nyame aniwa kosua sa wo de wonsa kana wo de wonsa aka nyame aniwa nyame mfa wo se papa hwe kwa ni bi nti niema bi bekeka bom asai adane abutu ani bedane ba na ye papa hwe kwa bi o ene nyame ni nti nyame aye sa ade no na abedi aboa sa nipa na awie ne yie eni nti ade bia ye wa asase so ha no nyame a ohata hwe nti ose bone akatua ne de owuo bone ewa akatua yewo bonifacha nyame de cha ye ne yewo asotwen
asotwe dear God is a disciplinarian onyankopon o ye ne manti o discipline ye enti sa wo ye hwe soro hwe bonko hwe nifa obi anka hwe na you feel say you are succeeding in that sin me say ebe wi ase no ebe wie baabi no wo benya ho akatua omfa wo ho ni eda enti na no pania ye ka kira mansan mo amutie ye nyina ne se ni a wo ye bia hwe ni yo enne na wani age wom enne na wo kwaso wom na nyameti ase na ohata soro a ohun ye nyinaa no obedi ohiani asem ama no obedi obana obedi bema na obedi akwada na oye ne nyedoa na obuapa wonim se saade no ye wo school mayan bi o se me kwa akore no onimpa ompe no dabi ompe no enso obeji jini sika dia se onom no ofu se wa ye free omfa ho ni da nyame otuaka eniti ye hwe ni wow ma Mary I pay me da mo ase mami enchia me ankasa me nua akwasi nyame che edi asanka the boyos man bro we brother ampa Kinsley wadami amwako eke asanka boyos man Israel FM no pay was it of me enjoy you show no bro God bless you ye show na unya omo ma ye radio adwuma cha o nim radio mu nim nyansa e wo radio mu nya obiara keke ti se boyos man e ka set of me tie show no me enjoy ni dwanto anu nyina show we no mu tie masa ini dey say ba jo nya sama me nkan why boyos ba jo we me nkan wo the boyos man anope unia me chia abaya banga de boyos ono ni bia me ka bara busiafo hye no nso anope tofin komo se wo mfa wo hu ni nti ne ade a wo ye no box we fire adwuma na obehia asem bi okwan mu minister papa umfa hu ni yo aba radin shira wa no pay me da say na your law be a friend of the law of karma. And in a layman's point of view, Novaka said, what goes around comes around. But I say, all actions have consequences, which will affect the doer of the action at some future to come. Wow. Nya nasem. Nya nasem. And ye bia wo ye bia no. E wo hunsun sanso a. E beba nipa na wo yes ade no so. Yeah. Na kyerɛ sɛ adeɛ bi a woyɛ bia no papo bɔneo ɛda w'anim na menka masɛm tintin bia wode borɔfo bi ato wo ho so sɛ woyɛ slay queen ɛna ade nkurɔfoɔ kunu mu ɛnam nnuro so ɛna wogye wɔ mu kunu mu ho ewie na munya sika no wie a na afei dɛ mopɛ sɛ moware obi nso de wukunu bekwaduro so akwaji wukunu no that time no na wo hips na apagya no agiagu say I was here adwonko umpokua na ne sisisu aso de slay kwan gye nkrofo kunu no sabre no na ka de cheleche sa beti esi trog so na wo be su papa wo ye slay queen one man crofo maame mu su me say obi kunu na odene nam nuro so no ena gi se bia wa anwade wo wade obi di be yawo kama na se yen kan kirew abrante wasi so atwi ababa wa bi condemn edru brese na ni da so se obeware no ene de ne ho nya ofa biem akofa ababa wa foforo Come and say, what goes around comes around. Share anope mami nkasama abrochirefo kakra. Obi akotena wom atete ne mowre mu. Abeye
ejapade anase de sika brɛ wo se ye japade ma no Tofin komo obaya abrosan ana wo twitwa kire no no se nya no a na wo ne abrochirefo di nkomo a se de omo brɛ wa adwuma mu no anadwo ebi mu kɔ night shift chese obi yo hɔ a okɔtena akuro no so no pe opese odidi mani nuamu bidie eboa ne nuamu ntino adwuma den no ye wo hɔ no mo ye de sikai nyina brɛ wo na wo de abo akɔhwebra ɛdan a sima wo nua no wo de a wote ha no wasia ma wo ho no ɛkyɛn wo nua no de wa wo nim pefe sɛ ɛnyɛ wo sweat ɛnyɛ wo mogya wo brɛ ni na de ye ɛyɛ wo nua no sika na wo de ayɛ sa investment no This is 93.1 FM. Papa won fa ho ni o won fa ho ni ene abrochirefo mpɛso beba be bie nnwuma mpo ɛwɔ Ghana ha isan sɛ kwabrane te ha adwuma a yɛde sika ma ne sɛ omie no odi ho sika ebi na ma Ghana ne nnwuma sɛm ho ayɛ den no because obi betena wom apesika sɛ obetimi ama Ghana fo nso so anya nnwuma bi ayɛ wo gi sika na no wadi sika no obi abefa obi afiri ha kwabrochima mu sa nipa na kwakoya ama nipa no no befa na no aduane abɔ no wo ya brantie wo bad nkrata be ware wo afi krom ha kwabrochima mu ukoduru ya jeza ne ho nya wo fe wagya no ɛda wani mo wo mfa ho ni da sanso na ho yo ba ukuna befa wo firi ha ukoduru ho na fe no ho mema akase nti wayi na ma wama ne nsa si fam wonso mfa ho ni da na mo azanta na fo amugu TV so yes Sunday mamen Sunday mo sankrofo no mo de nyame be bisa mo papa wonfa ho ni o hypertension bebrebe ekoso yi gina ye mo azanta na fo yi unim ses lotto number ya uyi amani pa ya gini sika ya tro nkontompo ne ade pa na wo ye konfo a wuti TV so a wo ya za a wo hankrofo me se wo mfa wo ni da na ya mo be wu ya mo hwe mo wie ye hwe wo nua bia wie ye unim osofo a wo ye obi azan wa betena radio so adansi a ye bo nyina unim se ye ntro mo hyehyɛ ho ɛna wo bu nkofo me se wo mfa wo ni da wonfa wo ho enni anopai minne tintin bia ka bade me kan se ewiase se wo wi ofo nsa hwe wo de na dia da sani be ye bia no eda nanim wonfa ho ni awrade nhyira yi nyina anopai anopai nsɛm a yɛde ato apaso no ɛyɛ asɛm emu du na me pese o twene pa yie free say on fa wo huni Sompa 93.1 nse ye wade bi wo ho a enye boa payo but wiase nipa timi hye da plane se me ye bidibi se de tie me nua ama wasu agu ne yam me nim say ma de make no me say I remember am say sad news way about am say a trendy pa esi wo kumase say obi adi obi anim age bosea kwamna me nim say sad news way no kwamna kase wo na wo kan Park Central Police Station okay kumase ha okay me kai pa oya oba me kai pa okoje esi wo hwanuam ahwanuam kai pa na wa fa chira akwa akọbọ pa se enipa wo boa me edi machi akwaje bosea no yenku no na sikari njim hwa ade bia wo beboa pa yo no wiase ama wo nua su agu ne yam trust me adaka mna mu mpo umfa ho ni Tofinanum say a government kwa ma besia
government sika we have kwan so am saa for no to abeti asa aban no omo no say you to aban na sika na hye kase mami die o na anopai me nua pani abanti ma menye no quick anopai ma menchia afia frempoma kotobre okay obapa mechia opa ba bia wo bia na afenso so adwumayefo ya mo Ken Kobe Fashion Center sepebu okrum Roman fo asodan ho opa me mantade watade bia obepa ma okama Tofi owura bi bonnwum bi na me de ye ma asema no pen ka benya nwum na aboma me anka me nkasa okay ye fe no abet adufosu o hwe machine so be hu ma wadawro ma kama ni beje pa nka me nkasa bi mu ye fe na futupa pa cha opema me wadawro ma o de mi se ye fe na afutupa masema mpese me kana no pa nyina na owura ne de aye nwum no se wa nya nanka me amato me ametumi ato no pepe pesa de woto no no ka wunya ya nanka twama asem ni tia de amame e fe no abet adufosu wato nyino din afutupa wo me ore ke be ya me de pa ka utimi bomade nya nwum no maame a ka me bra me de be kasa ne nyina ka de boss nwum no maame ka me de be je papa no pay afutupa abet adufosu ne boye afutupa nwum no bosolo kakra nti Rocky Junior no o himfa Rocky wadaro ma be pema me na nka be ya me de pa okay mahu Masama mpese me kan nyina no fire nwum ne boma me okay David be ba mo cho YouTube wada romantic bra no oh say de zena mi jimi nu e ba bi anyi o okay uziafo
kasa wi abusiafo non krobo pa ho sima enso se obi be kan nu nso a odwa nanim ye de no betena studio a ball jingle ni we ya no nsia abo pa ho sima 3 disqualify no kra ni nso no ntimi nka bi abusiafo jumadi e fe no Fakye na segment we fe no Tofiakwa etoda Tofiakwa no ebie nani so ema etimi bowura Fakye ene mapim 3.1 anopai asema edadwa ne say omfa wo hunni in life ma obi ndisivu me kasa asem wo ya kyerɛw hwɛ no wa ma obi amfa kwan bi so anadan wo sɛ wo ne obi wa adwumam na obi si nani ate ɔno wo bɛyɛ akwan ɔno wo bɛfa nyansa mu na mabu obi a omfa wo hunni da enche mi baby ahoma no wo wade bi a wo ye ya enei no hu se wamfa wo hu ani esan wo pese wo sere nyankopon se awrade fa me boni cheme ana wo nso obi ye obribi ebi kura mo wa bofom oti wona wo kaya na ye wo ya ebi kura nipa kro wa mo ni dua wa anye ne hwe na de ba cham wo kura be so fa ansa na wo na me nka sa asem no nkyerɛw no kura na me ka kyerɛw no me metena fidi kesi we so nka asem anya no kura mfa nkyerɛw da that is why obi wo betimi nye sika obetini dia kwai bia wo de obi fa so no uwa bra obre obepe owuo ohwehwe na kyiri kwa wo mfio Kwame Tofi ta una min ko ahoma no so asemu ma memfa mia me ho emrem 2013 2014 mi hu ababa wa bi na me yese o me ware no na oso yitri ti mi hu no nam so me so obi a wo yitri de pese me ware ti ma mempa adwuma ma wo na ye na wo ye adwuma na ansa na ye ware a ye ho anye de anchiri lady in the mo so akunya store so ame me man is car so ame ha so ame ye ko high store day me man me weke si bigi mu adwuma siesie mu nyina wieye Tofi se me meja ne ho me makosi no akwada no boy ho otwi wadi eda bi makwakosi no ma frena wonfa na me call na ninu age wo dem me bopunu no be 30 minutes me na nya motre se broken heart nya o de oh dabi because broken heart abaya na kasa no aya na timi yes style bi that time no na me no ni empaso group bia night say wo hu nipa no so be wala na ntina saa ne ma no nyede enim ti me bopunu no a ninu ya no bie no o sister wo ya wo se wa me da fie na call ne ma me ho se ne ma me su nim me a che ye toto ne ma ye adana wade awia ne sa ye kwa no na me call ne ma me ya kɔ ne sɔfo ho che se me call ne ma no ka che se ma me oba no de me dia ma no bia onfa ba sika na me de kɔ high store da no ma no de ya wade me hiama de Sompa 93.1 okwa so also I also so nsem so de okoma all night ede okoma all night eniama esisi ye no achi eni enu onimu no bompa bata ni aha do de be se me ka ba sewara me kasi a wo be hu de besi enti ye saa de no me dane mani na bibisi jai Fakye no na me jai na me say okay mama enye hwe wo de obu me kwase a onko na me mfa me ho Tofi didim 2020 ye me wo ho na me sister friend me say obi hwehwe me okay na me say wo de hwan a onfa me number nso ma na wo say me number de onfa ma no because unimi nipa ne dade nto mbeso de me number be ma okay na me say okay na kwan be na me so me no so wage wo me number na me frɛ wo na mo ba shop omo ba ya ne maame no ne ninu aketo ana me so me nim wo mo okay omo no asem ne say omo kai say mere bi me ne ba ne ntem sikasem bi nti omo pese me so kura sika no kura na me kai no dodo okay na me kai de asi because be 10 years achi de what jamanaka me jamanaka omo ba ye no na maame ne say nti omo hwehwe me no omo disika na bre na me so o ma sika wo hedi me kura me kai sika no dodo
Kasani omukuta 1,000 so mo de bremi se me nim so ma because I ska we dey me say ska we me dey den ya no si chinchina menye se de na ma me ni si ye no na me se da bi de fiska na ma me odi me jiska no ye no say an wa yare 4 good years wo mo di na chini ba bia wo so wa ye ba ma bi bone onko pa ne chew na ba ma no bone na odi ye no no anya sa sunsun so oso kra wan ko bodua wan ka hwe me nya ne hwe enam ka kire maame ne se maame enu kure ni nyame anim ni me ye kristoni oba no me nya ne hwe nti wodi sika na wodi ba ye no magye ba me kire mu ade mo nkoye me yi me mi sika munye mo fa nkototo ne ma na mo fa nko children's home na on kasa ngusu kan kire nyame se so ayo obi bone a nyame mfa so mo fa ne bone nche no na mo fa nkoma nkola na children's home tofi sami kase ababa wa ne ho ato no onam ho abibia anye no nti enkomo na odi ba no pay no me ba speed pa na me de ba because amama sua de afri ni pa ho say de wo ye biala kwa be umfa huni da ma anya ne hwe say ebi kura obi be kase ebi kura wakoye ni bibi enso sa asem ni si ye no I say because na ba bia na me ma adwene na mo ana me ye me niam ne hokura nka ma yi ho oh na dia na ya no say bia sa ni pa kura bia hwehwe ndatam unhunu ana ni pa no kura bia wawu ana wo dukwai open nipa na unhunu obeye den me gidi se bia akwankyere kakra na me de ma wo na ebi kura nyame hwe so agi no nti ebi nso kura na nyame nti eye futu ebi na ba ma fufuro bi ene na ebi na akoye ne bɔ nti eye futu ma ye nyina se ade bia wo ye biara hwe tofi ade ba kwa me hye no nso pa se tama na me ye mesi no na me ka kire me ho se me wo be ma me se me nkoto cement nkoyi wadwuma na me yi bi die into dru time me ye me de no me to cement ni kogu ha me mfa ho se nkwara be wia because me nim se me yi makomam eye wo bi de kama e ma na nkwara na me no mo ye adwuma me training wo mo omo hu se master kofo bi cement da nti na me nim se me de no omo fo mo sanka nti ewiase de wo ye bia se wo ye ne na ka hu se bia wa fa ho adi so obi ahumi o ba nyame wo hu abusiafo me da me nua kwa me ase maka cho se me ne ne hye brase papa we se nyame amfa ne so anka me san ko mikrom na me ne na bre ti babia me nam bia o ka me 3.1 ye mienu no ya tra friends eco family do me blood ene te kono abusiafo me babia homa no na ebrentimi mmonyum we akosia mpofo agye tu dwumbi so ye bone a oye fa oye papa oye fa eye den ena bodam ni a woni nam kromu na osresre aduane ni wadi na meko akosre aduane ewo obi ho a eye akwa no hia kokopem se okoto pano no di aduro gum se menye na meni kwasi mpofo yesi sada no na akwa no adidi amen ti wamfa aduane ni bia nkana no na wonamo a ena nkwada bia edi agoro esre bodam ni se onfo pano no ma won ono so onim hwe na odane pano no ma won asam a oka kire no ho ni se papa mi yei me ye mame a me 3.1 sana nkwada no so sa utrimodenfo no ma afede mo frɛ na ewe mo fra na se ahye abusiafo enhya dan transem plan nye biribi ntia wunua anope advice am pesa me de ma no ya wade bi wo ho a biribi timisi ewa abrabom na ebia ayamfomso bi na waye but enya de a yes but say wonim ma me kan se bi kiro case bi bedroom anim ana me fra baba awa no a woni obi kunu twempena no manim oka kire me say tofi me nkasa de me ye ne ye ba man net woni bisa ne say oba me ha mitimi pam ne se kohwe wo yere ne wo ma opa bisa no net wona be man sabi ne nim adwuro bi no to wo hwemanim wase mitimi pam no ka kire ne say eye
waba ha kɔ kɔhwɛ wo yere ne wo ma on say menkasa de woyɛ ne yo but ɔpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ wo wadwene sɛ ɔmpɛ sɛ saa ne nua baa no nso ebesu agu ne yam because yɛn akanfo no sɛ enye nyamesom ɛna yagye akɔduru baabi a sɛbi obi yu ya kanni a ɔware baako aware mienu aware miensa no yɛ nananom na ɔmo yɛ tina ɛwɔ hɔ sisia no sɛ bɛrima warefoɔ ɛkɔfa mpena yɛn hyɛ da mu ni sɛ ɛyɛ adehu bi but ɔbaa warefoɔ ɛkɔ date bɛrima foforɔ a ɛyɛ musuo abusuafoɔ saa na teɛ asɔ panyimi da ase ti deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ ɛmfa nhyɛ wo tiri mu da sɛ wobɛyɛ me bɔne afa wo ho adi memmɔ wo dua menni watam menka wo hwee menhyɛ da koraa nkɔbɔ mpayɛ sɛ mekoto me kotodwa no mu anya adagye abɔ mpayɛ atia wo I don't have time me need time for that but deɛ meka kyerɛ wo ne sɛ ewiase obi biara wɔnam asase so sɛ woyɛ wadwene tena se plane bɔne fa no ho umfa ho ni da woyɛ bɛma nya sika wo wiase nyina wo bewu a wo bɛbrɛ ɛbɛduru bɛbu ntimi mfa wo bɛma anya adwuma Sompa 93.1 wo de yɛrɛ ho tonton saase ne saa akɔ ɔhene tɔma wei onase ɛbɛtaataa no wa bɛnu ho asɛm a bɛto wɔ no wo de fa totɔ cars mages na tontɔn tɔn asase ma tɔn ma kwa me san tɔn ma justice na yɛmi ensan yɛn kosi asase so ne mo atwɛdeɛ wo de da na wo ti anye ya asase na wo bewu a bɛkɔ akosie wo asase na nkasa kora bɛda wo ka ɛwɔ asase na akosie mu no masa yɛn kɔ ahoma no so course no ba na ɛba omfa wo ni da ɛwɔ asase so wo testimony a ma mente wo nka wei ɛyɛ Fakye dwumadie so ɔkyena yɛbɛhyia wɔ na menim asɛm kɛseɛ bi ba ɛyɛ serious mebakyɛw wodin ɛne baabi afrɛ me firi yɛfrɛ me radio minister sɛn radio minister mepakyɛw metie o yo abusua paa adwuma a woyɛ ma ɛboro me madwene me ɛwɔ sɛ nka woni nyabotrɛ wo sɛm no a woka no mepɛ sɛ metie but online no menim baabi a wowɔ breki sɛ wobɛnya baabi agyina yi a because nkɔmmɔ no m'ani gye sɛ mepɛ sɛ metie program a woyɛ woboa ɔman yi sɛ ɔmampanin yi a sɛ ɔmofa na ɔmo na mutumi de boaeɛ ɛnsɛm bra sanfrɛ back wafa obi ana ayɛ atwen ansa why mebakyɛw wodi ne baabi afrɛ me firi mebakyɛw continue name ka sexy sankore okay continue sankore ma mintie o so fe yɛda wase paa ɛne akutu a no fɛn so de ama yɛ sɛ mama nzo ɔkora ɔde bi ba menim baabi asɛm biara wokɔ a yɛ a wɔkɔfa nsɛm no a wode firi ba ɛbɛboa yɛ sɛ nyankopɔn nhyira wo paa wo ne wabidwafoɔ a ɔmoka wo ma bi sɛ dwuma bi ɛbrɛ yɛn nyame nhyira mo paa na sɛm biara no ɔndɔ mu na monya nsɛm a ɛyi wo du asife na momfa mmra na yɛnso yɛntumi fa mmɔbra meda mo ase medase mame ɛna wɔn a ɛsɔ mase menka wo ho asɛm nkyerɛ mpanyin sɛ deɛ ɛsɔ na bati hunu badwam no aya na ne ho na anɔpa mi obi wo show ya me pese me da na se pa baabi a mekɔ radio bia so a mekɔ akɔyɛ adwuma no papa we si Tofi meso wasen anɔpa mi menchia Dr. Blessed Foster the award winner dog anɔpa yi me da wase wate me ni hwe ka kyerɛw firi sɛ etu hoi no mpanyin sɛ nya kyigyinafo a ɛna auto yeye me ba Sompa doctor say Tofi sɛ wo ba Sompa de a ɛne me nso me sponsor eti anopai no me chia Dr. Blessed Foster on ne doctors
Omo ya de papa doctors mintimi mo obi din nya obi ya ye adwuma enkrabata dun wotwe wo oman mu no ba bia wotemi nka afiri no bomodin se nyankopon ya adom a okina ko dog wa ye research foforo on say sabi yesi obi a oka kire o say wawe achichidi achi kwamna sesa na muka no oka so obewe kra yeni na chinye because eno na din chen kra se doctor timi afabre ayenhwehwemu ewo sciatica ho ama na wo ye the sciatica expert the whole Africa ya to ye bo ase abona so ama na kwa akogye award ewo ho de a na me ka kire wo say or research bi a oye enche wo bete ho asem we a secret na nemayi na hade a kire wo no ada obeti say Dr. Blessed Foster eka bibi ho expert ho asem no abusuafo mu ntunko di akire na odim etoda onyabre tu kwan kosua de etoda onyabre afre ne doctors mumienya research me say obi a wo wura 21st clinic aso ye bia ye dansefo a o ka kire wo say wo ko clinic bia ne de ne dam wo bibia ma wo ye unique e wo masum asem na nya duro nya hwe e ya haban ena odi ye adwuma nyankopon ya adoma me ka we di akire obi a me ba 21st be ye PRO no manti bi dura e ye me manti na duru won so a omo discount om de mame nti obi a otemi nka bi a watie mi ache e wo radio mu e bi kura unhumi ne mi nkomo achade a me de ma no se nya breko 21st clinic aso ye ko ye nhwehwemu se ye woto ase na twetwe diabetes pressure de ben wo ye oba wa him problem bi a wo woni paduanim no hyeda ko na so ye na kokope ayaresa wo de okwa eno ano no tofese memra titia the whole Ghana ba bia be ko bia no uduru wa wo se Tofiakwa se memra eno ano no number no ye 0540 311 0540 311 enkrabata no mame mbo biso enkyerɛw se new ones a abeda chire eye oboase court junction wuyi anu free ho a se no nso se wode wani ekire takwa a ye ni Roman stores no na edi nhwani mu ye wo sunwan ye wo brekum ye wo wanchi ye wo nkranza headquarters ye wo goso o sanisi form ha ye wo Asante Mantem ye wo ahwa overseas total filling station and say La Fente school no ne di nhwanu na Mampo road utrafa radio nchen ho a ubehum say 21st clinic so ye wo enkran ye wo dome ye wo tema ye wo kasoa ye science ko Eastern regional ye wo Kofodua ye wo Debiso ye wo Dwaboso ye wo Sunwan ye wo Goso ye wo Kasoa ye wo nkran domi ye wotema apa masa dog nyankopon chira so pese osom Ghana man nyasem ketwa ti nyankopon ya adoma wo chena omo ya adwuma firi dwada ekosi memenda number no ye 0540311311 freko center phone sisi afra o se Tofiakwa se ne manti mu na yasie no enti mo ma me discount wo de ko na kokogya ya de sa yenko ahoma no so na yenkonkodi nkomo. Hello. Aso radio bi wo nchen ana TV bi manamra from na ni nko why. Hello. Ba se mete noise wa chire. Okay, mami tio. Hello, Tofi. Good morning. Good morning, mami. Me pacho me majo me kasesta senua. Okay, majo asenua mami tio. Me si boni. Hello. Hello. Aha, mami ntio, asam ni hia me. Meni ablantie bi enyemoye. Meni ablantie enyemoye no. Boso me nan wo kokwa so bae o ti nyi oni menyem. Kromu ofo ke kan sam kira na ma ablantie no mpemani mu ahwe. Me madam fua me nu aduane mani dia me ma me ba akohoma na ye die no wo ko fa madam fo no ene wono so nyemoye
Emma Branty and one Pemani or no Bani, Yami and Yabum Chicken. And Yami, as a banker, Yami say, Yami, you been so man. Emma Branty at the boy, me, my mill, this one who farm it. Now, fast our barn. A told me the bin. Near Christopher and some were called for Mark or Drop and Fanny a man again. And next, Obana was far no. And then the real Uzuna. War more bote, yes, you can make us in the term of bar for free. Not all more bankasa, and they will put them a bar wood the car at the Tofiakwa. And so many of the Bonibia men can't mention answer. Men can't Bonibia so. And to look at the week we are say, now you near Bonia, I said, Saboneno, Yanko by your dear Tessa, the that's a pan who appear for no. But that's about him, any wadansi. I mean, kind of crunch, who need that. So this arguing with two at Tiqua. Oh, your bonny, I'll be getting home. What's all before ready? What's all my mintio? Hello? Maybe yeah, mommy. Good morning. Good morning. What's your name? A radical crime or papa. The radiation. Some program, me pasa me basubi. Oba pa no so na we a. Yo. Oh, kafra. Me ba cho, o dey ni ba be afra me free. Hello. Yes sir. Okay, be mama minti o. Tofi. Fra. Program, YouTube program, no. Can you see advertising at the advertisement and then a miracle because nobody piano and was so. Mene, baby tonight. About minute, quite bar which came near the other. A year, you know, Madame for Page or Banny Finny said. And then, or Banny Humia, not at all. Madame for so generous, also were jealous of Akawale. I mean, I got to say, a hammer. And say, in Obama in the tone, to finish kind of answer. Any idea about Obama in the two see, and then you know what, but to see can't be your man what they talk my yaya and maybe. And in that year, hammer, my brother, boom, pa. The traffic gathering who who the meaning of the person yen Obama name one day after facing car with the Obama and maybe producer for number ebedi home komo sometimes any money bi ho aya na abusua temo ho ase a eni baabru mu bia ba bi se wo so tam sika se na de akoye oba ho ade tini money bi ho a menim se dakro tofin komo ebedi home me ba jo odi ni ba bi afra mi free but FM my plan me ka se fiastan ba bna papa bi Tofi no pe do ma me ra ko papa afra Tofi me sia brand TV na me na na fi ekromo ena Tofi hello me tie wo de TV no volume no man nko form mate na ye ni nko phone no okay me sia no me nim so ye mikromo ni enti me net na board Tofi no ye galamti adwuma ena okwa no aba after the doctor famous na adwuma sen me so man kwa na ma han dan wo so ame ena me so adwuma sen na onya adwuma anya dia enya bra na ye na me ko adwuma edanya de bedide nya me ntie moye ena so ye Tofi ena ko na ma me ni nua no ko ye bibia no so obeba besna Tofi me jana fa ma ba adwuma na wa frɛ ne mpena ene nkomodie tese 30% na de toilet ka me na me de man no Tofi afi ma ne ma me ba ya we card Sompa 93.1
was saying because you near the mamma hospital. Mamma by Yahweh Yama, I say you are bought. There's some cook of it. After my count, me saying them because you near the for year. Some I'm learning now. Dana Berman is chimpa much. So me say, and then the woman will have papa. My mini be we our surpasses. Me dilika was surpasses. Me quiet, my mina would the honey. Once you become open, then I call much return no minute. And I'm a sound from Madame to become Mr. Bedamako. No, no, sending me 1 million. And son was sending me 1 million. Menendez and then I call Sally. And son of Bishop Boneba. You could do 1 week now, may you remain now, Kobe. Now, Berman had been named a court 1 week, you know. I'm almost first time, Mr. I'm missing I read a hospital of it. And I don't remember who papa. Kafra oba, eh? Ode, the asem we are making ni. Ochina bi we de me bo bebre me. Me say, ade bia wo be hye dat na sia plane ayedie tie onua no. Onfa ho ni da no wawu. Good morning. Good morning. Because of the person about to Bahima, wo so dada why? No pastor. Someone means me. Obi bibi agene sa be ma na medele wo. Oyo hini ko kuma se he ya. Ohini wo kuma se he ya. Oyo hini wo kuma se he ya. No dey. Radio bi wo nchen ma no nko fom ye pese etie wo de ni din hu hia but ye no nipa bebre tie ntem kro no otie ayo ti sa o se nkwala bi scholarship ti ka wo so mo de ba no ensu remember obotia na Fakye na nkwala parent ni di scan ba na wo de amam o kan mi ti o me kan scan de man mo mo she man nkwala no omunya mo scholarship for you sa no to e be oba o ka to ni dai ai bu sia fu ni so ni dai no onye oba ni dai ya Tofiakwa akohu abusia Fakye bi zo ya me ne wo oba ni tumi ba de chi me ni o ma ni ade be ma na nka hwe the same me ni o ma na nka hwe ni so me san am so de de su bi na no so ba ma ni dai wo so na ni no ni de musika na obi e kon kwala na scholarship so ke bia be bi no wo bia ni to bo but that scholarship sika ni don come o si e wa chi ama me they were sika no so mo tam ma so ni me ho pa so sika no tam ma me this scholarship na come the crown for no more check payment na sika no mo ba ni mo di abada da na se men o ba van I just say okay and some have but the thing is that they can be the castle we move at the name ase onim kana hwe pana wo tua sa scholarship na mo no ebedu ta me wo so mba behwe no aduane kro odi bi enye yi na ohwade a obepiri hu se ye ntena se emfa nyansa kwan nyi oba sika e ma ne nsofa oba hima me da se hwe anopai me se de wo ye ne no ochina obetu asoka e ba jo o kasa frɛ he pacho because that's what okay wo frɛ me wo ye be ma wo si wo bopa wo hu se why your baby bone wo hu se aka wo kora fere wo betumi aka pacho metie o sini a pacho e bon ko ni ka frɛ sindia ma me ntie o be me na me no baby try na ase ina try no ni kana ase ya wo ma mu miensa ena ya ko na ile ti man point na me va zo tu to fun pa zo tu o ne to fo ba ko wo yire to ko ne zo wo yire ana sa ye nyina na wo yire ne me se me yire ni zo wo yire ni wo zo me se me yire ni me ya me ko kan zo ko pa ni ko to ni ma me fa ka ko ya na me na fo de me wonya ka ko nta je me se am ko ya me ko no wode nkwaro me ka ku na wone ka be ma no
ono anso ni se ne pa so me ni ni no me ga be manoko hotel nam no mo ye dombe e di di mana ni hunu ye na eja o be yer ndai e kiri eze oba na fa afa me mano gane e ko fi mi enseni meni hu oba na da meni hu kwara na da eti mi enseni o fe teme ko kwa so na teme be ba ya me foka ni me be o ze bo ga kwa wa me foka ni me be seven eti me ba me friend kwara no se me bo ko fi me bo o ze dada na ba ye ken ansa ye bi duru be 4 ne me duru fi be 4 na kwara so le 4 no nkwara me sa so le 4 no tete ko nyu twa me se na ba ampa me ba na nkwara tete ko nyu twa me dada ya tu obi na me do me ma e ma na be se me mood ama ene me ma bo me ama ende ko be ni se ni nkwara me be ni so moda ema so wo kuma se nko ade a omodin se obeba Sompa ha ne ahwekwa be fa so a obehunu ma why mrante hene mo ho ide nema we ide ye behunu kwa be fa why yo ti me da cp Wajo odi ni baby afra me free hello me twen free tv no why na ye ni nkomo se de be ya phone na woni me di nkomo no ye na ye beti nkomo na se why ba sure oba pa ma minti o me va show me so your friend me Porsche me ka se free e bo ko foja minti o Porsche na me de me ka krama e ma nyina ya de to mo hofo na misha me fa ni se sabe na misha ba na misha sa me ni be me victim ya na me ma me ji be ma ni tum papa na ma me pe be ma na sem e bi se me ma me wo ba ko pe be ma ba ko pe nti odine ka me ba be ma no mo ye ni be me bu a me ma me e share me ama me ko senior high school wie me ko nursing training me wie senior high school na ma me free be ma ne se me nja ma o mo asesa uni made enti me ka se me mo awa ma anya de me so ba mpese me ware no me pese me ware oba o ye educated na me se ma che be me o radio JHS or the monthly salary akwaji loan mama ko school month so ani etua boy neka 450 cedi loan better tinano na sesa ka ni sika nyina 450 cedi 450 cedi no better send me mo 300 cedi tell me sanya chop money me na me go school on the o abon sensi de ko ba fa so be di ayen haka kama me wie nursing training na hofo me jabe na me hu na hofo ai ana ba tin gram wa so ana be ma tikiti we boy na so ye kokrowa ana hofo me tu at mo guma di mama me kasa na hofo kra me ankasa me si na boy ye bikiti bi na ne ho ye meshi aso penu ajai no me se kona me fa sam ne boy be jai boy kwa sa fa ko ya me ho ade me se twen a ho ade ye ni ma na to fini sen bai na ma se no afi de me ame na mo no ma ko wale be me bi to fe the years ni awo ma awale ametia si ni gie enso ono sorry I do what 2 months 3 months with me frame me what you buta se dem no ho pipie o frame me ba ma no na o yi na si nchen no otimi san enya kokoduro frɛw ebisa o sade o hote to fe sabra me free be ma nchen no di moto ko hwe ase ama se boy no ne nai ba akọ o kawo ati boy no way say wa wujitum say wa ye boy no bone me boa my wujitum ya nkasa me timi no atimi tese ya na ma fere se me fere no sala to
no afre na o se me fre wa chia busa se de ho sitie o fre me ana ma fre me ni wenum nyina asie no wo ho akyere wa ma wa frɛ no ama wa send u sika pen to fe wa Christmas bi no asa send me 200 cedis set me fa etwa me ho bro nyai se abra na de mi di kura no me ankasa medical ko na ni makobu nkoto Japan na chew said me ye no ma anyi ni ofa ncheme one day was when me ni asem mwa na ode boa me e bia na me so me boafo ne wo no ti sesia no be ma no a woni no tie ani saa be ma no a ohwe wo ma wie ya wa wagye tum se wonti wo fi se wanyan kwanhia ama o ka wo mu no se ne nyame bie kwan foforo ama wa hwana ba wa no Sofe nya onukura onya enko besa na machina enso ni maame ni ankasa so tofe ma fele awoji tum se wa fele ma fele efise me kura me free so wo bia ni se me ni be me neti tofe dia na ba ni se me no onya me bone sese be sin ni na loan kura wo je ye no yanti ni jilo no de tria me fees ti wankasa oji tum se ade no a wo de ayi abrante no ene utua so ka to fi mi tua so papa na wari ametia se me ni be ma nyo ne hwe me school no onamfo na etu fo no ene wo ne wo mo share experience wa de we ho Dabi tofi me hankasa kwa mafere ana omo aso munyu sebo en se amene ni hobi omo ani se aboy me ni hobi me basa mi hunu ade etimi eche wadwene efiri sa abrante no ho change wadwene free no ho se apart from say obo ka se otia a wo ye 10 gram no ade pa na wan kai se ade we abrante aye nti na me don wan sana me wie school to fite se ni na fofo ka se na oba 10 gram to sell na be market we and si sabe so me say me wie school me ye ejuma na ono so month so o tese kitu bi na ba na nsem nti afi sabe na me say feel say afi wonti me hwe me because onya no de na oso wa chen sa abrante no me boa to fe no so wa na so amani ame famu no ana me cheketu an ho kra na me fi senka babo me pesa o kan se mi kire nyame sisi a wo de wasem no me sure say producer throw number me fro na me ne watrase na ya hwede e betumi aye ade ba ko ama pe wasem na mani agye wo ho ayi obi o kan kre on se wo obi a enka won kan sam a wo kan ema wo hu nkodim ba de waye akira bodi kura kire se wonu hu wade a waye ho na me se twe dia mpon se sa de wenti nyankopon enche wo ba na be dia danse amen why me se nyame be che wo ba amwa be dia danse amen me pa cha wo da mami ntie de wo pesa wo kan me ka che nyame se me hu se maye bonne ena rich mo be bia wo bia so me se maye bonne me se nyame se on fan cheme me hu se wo so de cheme a nyame de be cheme me se nyame se on fan cheme oye man ba cho me hia wo Sompa Hawaii mpachiri oba oso hwehwe Tofiakwa me pese me no trans na na ebetima ye de aboa wo no ye de boa why mpachiri anopai de nkofo de aye ya na ye ka kaze akwe mami oye no kwafo na me enye no kwafo na wo ye no na ehame me nhwe ho bra nya me se enka no kura nkyere ye ho enye wo no kwa na wo ye no ne hame bra ewiase aye wo no ho
sɛ obi ma one cedi just a day a woda nyankopɔn ase wie a ka nipa ne bɔ mpaeɛ ma no kwamna mafa obi gyina so nyɛ ne no hɔ deɛ menhwɛ hɔ kwamafa kyɛw amate waseɛ mebakyɛ wate yɛkɔ ahoma no sɛ obi wɔ so mebakyɛ wodi yame ɔde akyɛ dada hwɛ bakyɛ wodi ne baabi afrɛ me firi hallo bakyɛ wodi ne baabi afrɛ me firi John. John. Coffee. Me go for me do me. Kafra. And the question is, we show the sword to the power my 130. What Frebe 130? But who pick it from one? Kafra. Let Coffee. We to be the kind, say, no, one head and Henderson. Maybe Uncle Pa, Quantinia, my num, what you and you kai. And I'm a debate. Many will be our babuame. But William, na no free my chi, I will catch the police and over Pamela, naming your money in your end or bombing or Boboka. Send to your own idea. A hammy papa over. Many bam also no one could see my chi. I mean, Panapa, your own idea. Now, if you can't send me and a hammy, but you can wood, yes. Now, me as a mechanic. I mean, mobile. Because I say, me for course. Me watch out, we didn't be a friend me free. Okay, Dinah, Mammy Tio. So much in an estate. Media Obia, me, that's a friend of Diana. Dinah, my only radio on any TV now on man and conform. Why? Let's touch on much in an estate. You'll be a million study me be then so not for me be a crana, none of the Zenita. The many time crana fire for me. They may give me my Zenita, but I mean, can be the Fra. So for nothing in an estate. Many of our Mitonia door. Now, at something in an estate, go be a maybe near. Let's be the unity, and if you're moving through, then it will be a wrong collaborating. Mimi now has game. I gave me a good. We catch a man and say, "Girl, me to feel me and then now." Don't forget the better you money in a young Tony and 1,000 cry. And Pamela may be much and soon with a girl and buy. So for me, no work. I dare not to make you mamma and my 2 years for you good years and in a no mamma in the evening and I may not need a young accident. No mamma in the evening and I am a girl. I didn't get like again. I'm a minute to feel the neck must have really seen it. And you told me to not say, I say, ah, gay, so many minutes so now, so I time and I can. I mean, in a minute, it's never go out of it. So one swing of me, I want to find a baby. Because of them, I gave you no minute to feel in a morning, Yako. Ma yamfa wo number no ho menya daje e wo na menim so na me ne wa hyɛ da trance titiri obi a yeboa no e ma o ma yensasi fom ye di mu nkomo na obi asua de afiri mu why nti producer no e be frɛ why okay me da CP me ba cho wodi ni ba bi afrɛ me free ba cho no ka free atanta tuma acho mi ti obeme na Ipacho, I am so young, can't be a BIU. Now you know, to do BIU. Obama Casano, many agents. I'm not kind of no BIU. Ipacho, Miss Ubi, not in Tawan Power, ST on Chemical. Okay. Near me, not that man a penny, but no banana, not opposed to child. And Mom Fabian was on the American so super. It's not Pia in me. You see, I mean, I was assassin. I would have put you, yes, because the cotton is some more. Not shit. You were here. You could be the day 2 years. You can't want the mountain. And if you are in Kwan, you take Rabia,
ye be mi se be so bia ni yi mi se sa de na me ye enya mi so so kesi intini kwini mi se mu mo bia mi samu na se program na mi tin ayra ko mi de story am eye mi se so intini kwa mi tin ye de nyabotre mira nyabotre me da wase pa akoma se mo bia mi mo that's it. Anopai no me producers no afa number no obefrɛ wo. Me hia wo ye betrans na ya bonkomo na ya sere nyankopon ahom wade ama wo. Why? Baby am one me make you ne papa ndi bia ofrekwa na ama. Ti wo de say your number na ye 0266 30 37 33 no wo. 31. 0266 30 31 33. Oh, no. The patronage number 31 no no. Abi tie the American say oh access to say what free your name no. The producer no number amount. Na what free na yen nyawo number because baby a wo be gina no na beti mama ye afrɛ wo. Nti kra obi so kra ni abra wo pen sa number na chro. Di why ready? The patronage. Me mo bosso. The patronage. 0266 0266 30 37 but of a 33 ka ho 33 me da CP no be na me de course na ba na wi pacho udin any baby a offer me free. Hello, Tofi, good morning. Good morning. Tofi, what do you say about banana pay? Na Tofi, the American say, Mia, we near me and the sea. Obey may be confined between Jumu Kumasi at the time I know your crew. Then money for a Juma, it could do baby no yesterday. I say, could you review the phone or catch the man and say, the man who you think you won't penny? And I say, I somebody be chanting, and I'm a catch the minute, and you see, you will catch the minute and say, I didn't know what the year bear money can say. Now we can. Or catch them say, and yet the enemy can in a wood to you, no pay and 4 years. To finish me, and bono, catch him so when you look at one pay bear money. Na Tofiakwa na ye mi na se wo ba kwa exams wo ti mi Jessica ji na me nim se tire ye tromoko ti mi ji aka tem se ye kwa tromoko ni nyina be ma na mpa ba wo ye ma na Tofi ade e kwatue nyina ne se okonya be foforo en o jai we na o hwe na dwuma ni the time boy ni nyim ya mi nua ni se ya na boy ne kofo ba foforo koye na ayeforo obetena akoma afena minu yen se guniti ena wosu asanda to na mekati yen se asama mekati re wono enne edru wono se mi na wo ba ko a be finne oniku e kan nkuna nka wanya ware ne ba ne ko 3 years but wo ma re bi be me bia be fa na no wajane si ho be me bia be fa na no wajane si ho e di bi me ka kire no yase ma ne se ade a wo be gu bia wo be twa enti se wan hwabra bo we ye na wo disika libre na wo bi titini ma wure mu hwew na so be bu ni kwase a ka mu se onyankopon wote ho ehwew Tofi ye da wase wo di asema ba ja mi sira no waduma pa oye ase asem we ye weto aso ho na minimo Sompa radio yes sir program so kaka ba cho wo so dada Pacho me bi kaka okay mami nti obemena Pacho Tofiakwa ya ni shop na that's it oni opana members na ko pa makezi o tuwe bi ni gumi dia ko be hu me pana ibi nti ni bi kaka me dia sa program we ibi nti da na se so bi yesu ya be di ni nsua and man me bi si bi ni ade ni na si ni panso ni na otu ya na o mo ni ada won so ka o ba bi o wa sebi
wobɔ no kan me sɛ ɛnyɛ to a wotɔ mani bia ebi kura nkɔmkaw ɛma wo kɔ san so hɔ mu ansa na wɔbɛgyina baabi aka magazine yɛ adwuma yɛ ne sister bi a brɛ bi a wɔne ne date no ɛnyɛ ɛti nka hyɛ bra no sɛ gya maame yɛ wodi w'akyi ne wurɔnko no gyaa no wɔde ɛnyɛ hwɛ ɛnnɛ bra no baabi wɔbɛda mpo adi nti biribi wɔ hɔ a tɔfe yɛ na yɛ mmarima nso yɛtumi yɛ ho kwan ma biribi saa atoyɛ nti ɛno saa no yɛna wasa aka ho baabi nso akyerɛ yɛ a yɛtie ama yɛde atu yɛ ho fo kakra na biribi wɔ hɔ a yɛmfa no tra saa onyame hyira ma na informakɛse wo sɛ mekyia no paa wone ne classmate no ɛne mu megye paa nti nyame hyira no ɔnka ne nyina mo mate meda ase awusiafoɔ ɛyɛ mentumi mfa kɔɔ bia biem me bra so ɛwɔ sɛ mesɔre ɛwɔ tv ɛne radio no so na program foforɔ a ɛwɔ hɔ ɛkɔ na adeɛ a yɛka nyinaa ɛyɛ sɛ wobɛtumi afrɛ 026630 3733 026630 3733 anaasɛ 024480 9641 024480 9641 ɛno ɛne numbers mmienu a yɛde yɛ na menim ɛne Fakye ana wopɛ meda ase paa sɛ wotie me ɛberɛ no so aka 1 minute as wopɛ tell but seconds because me brɛ no time so I was saying sorry ansa na 10 about Fakye my brɛ kasa no maame no ne nua no mbɛpa akyɛw no saafoɔ ne pii wɔ afie mu tɔda a enua bi tu anamɔ bi nyinaa yɛ ne tua sade a nipa di yɛ nipa ɛnyɛ okay mesrɛ sɛ yɛ saa brɛ no mo yɛ nyina ne yɛnka nokure wɔ mu da no sɛ yɛbɛhwɛ ma asɛm bi akɔsie wi afie nipa na kɔ ahokyire mu no fe na na yɛ di akyire a yɛkɔpa kyɛw okay ɛmoa nti bibi kɔ so na nyɛ na ehu sɛ yɛ nipa yi adamfo yɛ busuani obu obi kwase a yɛnkasa nkyerɛ no mate meda ase pia sɛ ɔpa nyi nyankopɔn nhyira ma Mary tɛwo na yɛnsɔre so na yɛkyia atiefoɔ nyinaa ɛne abusua nyinaa ɛgu so a sɛ yɛnkyekye yɛn ho werɛ nyame ɛnka yɛ nyinaa ho okay mate meda ase minister tɛwo seconds why because 10 koraa bɔ me afidie so kakra meka ne sɛ deɛ woyɛ wo nua bia no hwɛ hunu sɛ onya deɛ a ɔkyena wobɛsan bɛka sɛ mpakyɛw meda ase kase ra yɛkɔ ewiase deɛ wode yɛ wo bi no obi de bi bɛyɛ wo ɛne deɛ akyinya bi ani ho very simple nti yɛ agya mepakyɛw sɛm no na dwene papa ewiase obiara ne hɔ nsukɔm de no a mogya si hɔ ɔbɛnom mogya nsuo na wobɛnom ewiase sɛ woyi nyankopɔn firi hɔ a woda sɔre anɔpa de ɔma wo 1 cedi mpo wamfa sika na nhyɛ wo nsɛm na ɔtɔ nsuo ma wonom kɛkɛ koraa wokɔ nhyira da ma ahyira no na munya yɛ sɛ asɛm no bɛsi awi afa na wabɛpakyɛ wo no abrabɔ a yɛbɔ no tɔfe ɛnɛ ɔbaa bi ama bɛrima bi adane kɔwe nsa ne ne onim nsa no woyɛ bɛpakyɛ wo onim kwamna bɛrima bi ama ɔbaa bi adane tutu ni ba ɛfiri sɛ deɛ ɔne ne mma bɛdie kura na ɛdene woyɛ bɛpakyɛ wo ade a woyɛ atia wo nua no dwene ho yie nyame mfa bɔ ne nkyɛ saa o yɛma tiefoɔ nte aseɛ sɛ awurade ɛwɔ hɔ ma obiara so bɔ mpa yɛ frɛ no a wɔgye ne so na mmom no ade a tɔfe duabɔ biara ne hɔ wiase ɛkyɛn sɛ tɔfe wayɛ madeɛ na abɔ 12 o'clock mani atene mabɔ wo din aduabɔ biara ni hɔ ɛkyɛn saa deɛ dabere menkyerɛ duabɔ meka sɛ ma so you know say radio wo nua no me no yɛ the time na yɛ brata una yɛn sɔre so sɛ wɔwɔ tua yɛ nua kwabena ni bɔbɔ man sɛ ne maame da fam ɛnora ne yɛyii ne sie no nti ɛnɛ ampa me bohyɛ ampa me hɛ na sɛ wɔsɛ kɔ ba fie sɛ na meka kyerɛ ɔna no ɔno kora wɔbɛduru anadwo nti ne wɔ se memfa akwanya wei so na ɛnɛ yɛpɔn a yɛn nyinaa yɛkɔ akɔgya no na gya wakata ne maame akyi mate abusuafoɔ bidi ɛne Tofiakwa meda me production team ase ɛnɛ David Niaki ɛna ɛtra MCR room ma ɔmo yɛ adwuma Rocky Junior ɛnso ɛwɔ ha Minister IBJ wote kwamna kɛse ɛnka haban mu man ɛna wote ma Mary so ɛnka Minister IBJ wote ne nka ɛna sɛ ɔpanyi justice ɔsɛ nso wote ne nka
mepacho pi Saki ena production oda no ena Kofi Foster ena the main man enso eye Ima omu nyina ebo yechidom anopai Nyankopon ya adoma ochina yenhia ewo na menim so ebra no nan abo wei eye Sompa drive na enya asem ketwa medase pi osuru Nyankopon enhirawo na onye wo kese medame ho nyame ya adoma yebesan so ahia makrao